ya to na fuom asene koko pasa no say bem oba be fadua no e no wo hwe no omotwitwa loss no bu ho omotwa mu miensa udum kakraka bi o say okay me hwe bem oba be fa ti wo ho na o te se hwe ti medua na wo fom ne no mokofa contractor aba one nkrofo no say sa sia no ja petese full bottle cigarette packet back no the quote dua no so or train need to single barrel for about 13 or dua no so we di women ni aye sell like you know na konta e fe na ya konto akwa no wa ni nua ba e fe na ya konto na ya konto ka che timber contractor and say oh akonta de na asem nya de si iye na ni abiri o say oh akonta de wala yenko mene be kasa oba mama atwidua no na omokwa omudi nkomoko na ujafuso tidua no so wa pumatuo no ne kura no na obene kefu bi pe no apie dua no so omoko na okasa on se mo de kwa mo mamenko amenkasa asa oba bi waduro no kura na chese woti o na konta na tense ni nyina o de mame amenkasa makonta no minim se de bisini na kasa obi amfana no ne ade se okay kai katachi ko so na mtiti makwa yembo ni ye sosra contractor ka ho tractor operator no okohwe baabi a obeda na ho tima driver ka ho loading boys ka ho na twetwera kai usia mo bende careful ai na konta na page tu na jai twetwera contractor mpa bo hwewem sa popro so do obu afa so sia o se ya konto come die hwe o beto no o so beto no come die sia asma ka chire ho nyina mete come die awomra wo fetu no mu to kase ma bewu brabeju wo tete come die ya konto come die ya ko dog sia wo bo hu de jira kwa bia nipa bi mfenimu nipa ne de ya budua se ne koko o de na o ka kire o mu a o ka kire o se o ka kire akontansi wonyai afi na udwane kai come die on be fie no abona pesi ehwie kura wodi Sompana 3.1 Oba no besense ba ide si jazo o twa puto su ya ba o be fie na ni pepe no wo wawe she we din ba ida pesi na be di gwaza so no o se afia wo se me ka me kum makonta ya konto ato ho hey wo ma ti me afadua no kajeto enye dwato bia na edebe susu ese woko we asem we chese nye dwato bia ene se edebe susu woko enye yato a wose ya bode wuro se obi amfa ejanko wuro no ma obi de ko wuro mko hye afuo no hye ma bi koko kakra man na ne koko na hye na kora me wo afuo fewo de nda ba bi wose umiti wonu ne ya bode wuro se mfa janko fu na de jakofo no ba hye me yato sisi wiase me last money ene bi koko no akwasi koko no na wakɔfa dwato ani ade ani mu sɛ wo ba ba ka ho asɛ wo dwato ani na wo ba kwa nya mitu aka wo ya boa kwase pennet sɛ wo di dwato no awo bi ya so fa wo procrash o ya fa 3.1 wasi wo dwato ani ni kura wo ya boa kwase pennet sɛ wo di dwato no ba no me die na minie na panyini wafu ase wo sɛ imahi okay na ibe kume ponko ba ponko unko toy osina hiam ya nank makofa pona pema sasre awana mde akoto asase ne madodua besene tia besene so a ne mate na mde kosi mo koton me ba ne matopo ponko 3.1 oba ne be ma sa no mo awo mame ne ba keto anza na di sa na mo smart ne ba no so se kwasi abraha o ya boa papa ponko ba no nim se woni ahoden wo tan so obeku no pau ne sigara wa kofa wa po na pe no ja to abote bo kofa
de adɔ bɛsɛ na so mo ate akosi mo akɔtɔ atɔpɔ nkɔ ba na bɛ ma de wɔn mo aba ama wɔn abɛwɔ ɔsɛ braha udwane ade a mɛyɛ wo bo hu braha kwase apɔnkɔ ba na wonim sɛ oni ahoɔdene ai papau kora ne ka mu na ne ma me apie adai ɔsɛ hwɛ obeku me pɔnkɔ ba na mabo no onyina katacho asem onyina no aye ahiafo ma na beto om sikani beba pa na asem beto no okay abusafo ene ye change yan saketua bi ye change ji an ketua bi na akwa we kura de no ochire ya okay abusafo dwumadie no ana eguso no original Nigeria by ne be di amane ansa na wako na ni nyina mu no abusafo asem bi de yanim ha ba ma bi ne na yere ba ma oba no a ba ma na oba report se ni kuna bo no ma se bi anya de wabu ne nsa no ho asem ede yanim ha ya pem so bia ba ma no wode ani die ma wo bai oba no so bai ye pem ya na de akowia na se enne ye bi hunu ba bia de asem no beto oba no se aware no onware na onne waja pade onmo asifie anti anka fie no yenche na on fare che fama no na obi an fara kwai if say already no be men o woyere ba ko a ofiri esim akwa ya mamre ni ade ade no so odi ka no na wo mamunum no on fa petese toto kura nko hunu na busua ena ye ko asem no so fana be mana ba oba no onyanura oba no hene Sumpana 3.1 manembra ni nwie nta wo se ne kwawa na onya kwanko abusafo be ma no waba na emom ya tete nsem bi de nanso asema wate a uma no de ne a ya tete nsensem bi na epesi ti bi firi oba na no ofise ko 7 judge no obo me kokko wase mi ho se Mmrantehene wudi asem a first point saha ena me di asem no duru na ba ya nim ne ye ka na ye hunu ba bia ye to aso afiri okay oba transima me na ye pentem ye ni abre na ye pe be ye se ya ni ye pe be bia asem no eduru ya ye sane no asem no ye se to ho a o pa na je se wo pe ahoma no na no oba ye mo akwaba Sumpana 3.1 what to say ya do mo ko fie no na no ye si gina ibi se mo ba ebe hunu de be ya to le bia obi ko fie a na asofo otunofo empanifo otunofo na busu otunofo na akwa we say yo na ye bisa se mo ko fie no afutu abamu ne da asumye so no sumye so woda ye se nyame ne so woda we se yichire bi na hunu ye se woni be ma na wade no mo ba to aso ne yenka na wonye wo ho ade na bibia emfiri ho Sumpana 3.1 papa me ye ko fie no papa bebra tu me fu bebre se me mba ne nti ne ntina yo onya me ho ade yo na ye kakosie yo na ono so nipa bi atunofo wate se nipa bi atunofo se onya wo ho ade yo ma be ma ne tena se na me misa no ansa na wako be ma wo ya kwada na wo ya kwada sa ensem a wodi kura se ne sei be ma why ready say oba no ne unyanka bo mu a fe de oba ye no ho ade
na hwana wusuro no a bema pa bi wo ye bema ba enua bema ya de wo ye ne me metan tai asem na tiate se wa ya ka ho asem opani se wuso ba ko na owo fie na ye de ya ka na oba na kana asem enyina bonten ho ana nchen ka se an na ye dan aware wo wuntimi se oba ware oba na wuntimi fa shem passe enso wo yire na wo no se wo anu oba na oboto maba obetima ware umi no obi ansi hu kwan ba se de wo ye de ye bibi se eso ba ko na kam bi nti usuro se oba ba gi atum ha sampa oba ware oba so to hu na wani bo pre ma wo so mna se anso ye kona ah oba unya na wo baba ka wo pe be bold ne jade wo ye se wakwatan kwancha ba bia Mike ho na wo kasa gu nchen no ene say kata so so na te de oba so fa ne ho adwen because emwa that's all oba anza me bisa be ma na wanti me ya no wo so fa ne ho adwen madika na maka na wo kasa me nkodwe ne ho mintim so ntwa no fom te o se me di mu aye bro Matias oh de wa ye ne de ne kwan so amamle ne amane ye kwan so na me kire se be ma ne ye bi a wade na di sisi ha wo gidi se ebeboa emboa o so de no ya ukunu de ne kan kana wara ukunu de enye bone ya no baba ye de wa omono kata cho obetna ha so many hours na me no mintimi hu emsa jama obi afense na awo hene o se me wo sumpa o ya dai o fa fi hobre fie no o ya dai aha anena abonu birim no ebetimi abasa oba no ebetimi abasa na soro sofo ana na soro panyi ana afre no se o kwa de ho kata cho me ko sunsun wi ase na ye oba na aya na yire na abona son wotra no bagitum se an me ya asama ba ne we no ne tena kan ana me ka se ba ma bi wo hon ma wo so na yire keto a chen pani so cha se enti no ade a wo ye no me wo ya ma ne ho kra mabufu asama atiate se wa ya kan wasam edi enti na wo nane wo be ye da wa oba ye sebe wa beta wa kana sam ya kra nim so oba ye be ka bibi se me de bia ne koye kwa me ntia asa na bibi sa wo so wo koye no nipa tunufo se nkola ne nti Shota okomuko ye nana asama wo kan wo de titenye na atiate sei oba wo fie ya the promise ring abro bay eti nyabotre na ukunu no won hwe ya oba obro promise ring papa de ababa me hwe ayina ade no ma hu se nyenti ode bam na nam de shembagi enye dada enye dada ba me ni hu se ade no because obehye me anka mo first one no oh enye hwe na de se de se no de se waje me de me kan say bibia be ma na yibia na e ma na nye kokko musem otere me say no I'm talking from true experience okay bibia kosu bia no se bia wo de lebi wo hono afa mpanimfo me se bia tua ne pa no aba ye be ye ho no mama bibia nya transparent ewiambo bibia mu na fa obi nkan se onko jai na yire no wo fie no na yire na wo fie no hu se wona wo ye panyine wa ye ho ade enti panyine tate na eda so kurawo na bibia aye kama oba wote de me kan no ana officer katacho so officer ba branch officer ye dia ene wo mpede a no so obetra se se de wo ka no me so nya de a me so kwan metima de aware no ope na wa wo de nkan sa na wa kwata kire na wo ka ebusa question Abraham Michael wo se amepe ade obetima ye sa open smogre open smogre wo da opesa wo ya nanka watete na kwa watete na kwa ebabo ya chewa de ebabo wa nje na wugya na usuro yire ba ko no wo fie no enye sa de no maame de katache wa kana no ano no so ye na dwe so oba enche bia betete na wa bebu nkotodwa pa cha promise de be ring do bro na siga ka ho we de ade masa to ring na fa man ba bi na pa ba bi tina kwa na do ye na katache ma bufu kwa de be na brante we oba pe de wa o ka se di agro wa sofo bremo
man antrans inti me kura me hu baby afanfa because was a be man antrans kura nso ye news ho kura asem no wo more than sen ko tenase you man de share no nsia ka se bo na yeke news. So be a rest studio no say maintenance mental microphone I will stand there at the back it's news in Tikabi. Okay. Kata chawde can say mpenifo si besi usu akehye woman. Enti oba ne na enim eja wodemu. It is what na say promise ring no ebeboa na onko emoa no so a onhwe 3.1 awade na mimi nkobi ono na ekro podcast nti onfa no ho adwen ene ne ewahu okofie de watete de wokoba ne nyina no onhwe de ebitimi na mo bitimi e de akone ne wonhwe kwa bitimi afaso aboa asante kanama ba fe ne kukua na mpanimfo se kanama nyini wi a ne ye fe ne kukua wanyina wi ono oba wo mamunu mu a ene mal promise ring sa promise ring ikura ase ne sei so bia na na wo te wo fo ntina promise ring le ko because ene no wani mu a ka sa promise kan ko ene promise ring de mo ke kana foforo no to le bi kura na onyamfa no ho kan na the ring na se ne sa de ase ne so se sabe nya do wo bi sem na oba wo mamunu mu wi a ko de kogun se no to get so be ko oba no ma oba ja ne wa ma no enye yize se so obekọ oba ehun ma oba ja ne ho ama nye ise into promise ring wade kogun no into oba ha odi awia ne wadi anopa sa na opeso oye oba se 7 prejudice right dunkudunku mu na oba ha kwa ne nei difference aba emema katacho no wa yakọ no dodo so de me pesa me ka dabi tete me kan fu nyame abode me kan fu ko me so katacho tie no wa yakọ no enti de pesa me kan se katacho okay enti nyame abode no ni mu ayedu anna katacho sa de we nya bi ato yepen hwa the moment oba ka so beja na wo so waja oba no oba ho asem mahunu se asofo ye wa makasa matwasa umpene sa me chire mu wakasa enene da me de respect pa ma se matwasa umpene sa kata so ya wade bi hon ma hwe upa kata to study sadin uno oba ho na wuja no ana wuja wa oba no ho koye fe papa bonsam wonya o ena ba me ye hu se no oba yi dia kono why okay sisi obetima but to get so back on akaka che obey say one ne beda no enye so easy obey fa no woman sa it ring no or the way ne kwadada no eti wa ba ne say mpanifo obu akra obey ja no ana oba so oja no woni obi a wokoka kire no broken ate che wa wushi akra na wucha che wa se mu kire wo but we do wa to panimpa wa hene mu a ne ti aba ya kama obey ate ase se okofie no nipa ne nakasa na nka meme ne wa ka betrase se bibi she ho nche wo soro etu obe ring ne de kwade kogun no na we kura wadas na kwadase no for wade ukwa na ne ba ko so kokasa wo menene wo ma ono na menene ma mpanifo itimi srawo me hwe wanu aba na botom so aba no aba be gina gate wa ye busa was an wo ka se ye di agro ha ye ba se be ka se nye ba se keta na ebetumi a mame me de metima ka che ono de na me nwa yi kan ewo mi se ye ne no ma bi wo a wagu ani ma se kura akwan bi so because ti asem nyansa asem a wo kan wo so kwai no nipa frawo ene ha wo ba ye kan nyansa asem kire mo ha iti e ka chem se mo nko nipa fra ka cho se emma na sebe wo ne na wo ni ntino se wo ba bi kura wo kwa na se wadwea kodi ba bi ajai ene wo betre fidication se ntinka wajai na wo pe na pede na wo be man ka sebe wo ba kwa na ka se atwe tan na ka wo ya ka ka cho be abro wati abro so for no asi Ona one and whatever say or can see me on say asofo the sakasa now can o timi ka bia biu ka e se o kama no to mana ntokwa na apeso ka me cha be ma mi fi une be ma nsin so man san no ha e na mpanyi se ba bia kikira abo na ho ana san no be ma asemo a e ba ya wo ba ni dimi ka kura de ne humoja baaye e kire ye frɛ wo no wo baaye ama waba ne mpre no so na menti ase se oba e de kola ba kumienu no oba ne se wonte ase ne ntena se ebia ekunu ne yira na ase mpana twe no mom no ma ne nkodane aware na eba ne se ne de oba no waje pene se opeso ne tena afa de bla chinchina twan wo se wombe
ya wa ni mo say ni na fofo bia frefre no na de but oba bele wa me si so enye ne me si so ache na me nananom bi kura mpa akwa awade ansa na wo kɔ enti wuntimi me enkotutu anoma ho mfa me kyerɛ abelewatia me bisa ne sɛ anoma be ni de ba bi a wuduru ye na wo si wudi mrika wo na na sɛ wo wiawia ne ye di mrika ne twɛ mu ho ɛyɛ ne yere na na sɛ ne mpena na wo fie no ɛne wo suro sɛ ɔbɛtena dwom ha sɛ num ne amansa nyina anim na wɔgye tum sɛ yo mate ababa wo ya wo ha ya me na twempena kye na me na wo mamunum no won na di kan te no me kwaye ne ho ade a wan hwa abaako no so ekoko bepai enu nti ne botaye nyina no enu nti ne wonti mmetena se a wogina gate ana se park echi a wototo bo ba park so no na ko wa studio ha se no we wa kyera abakọ se mo edi kan pa o wa ba studio ha se no betena se wontena se do animu na wo begina akasa ma hwan na ate enti kada cho be ma ababa wa no me na no me ka kyerɛ ne se ebesi uso anke ye hye wo ma promise ring no me na no ne me makola ya gina yi kura puppet so kura hye omu mienu kola no kada cho akoduru ba bi kura mpa bi ayi wo mu di ato agu enti se obi on na wo dira me se ye besi uso anke ye hye wo ma no wona wo mamunum eno kura ngosi hwe asɛm ama wa ma ha se no mu a enka ba hu se wasa wo pe promise ring bi kura mpo hye no we ye hu foforo no ene mi hu ye enkura na se emaba ne mrantie na o masi so no SHS ne wo mo ye friend is saying tertiary institution no wo mu na bi o mo nwale ya ye de promise ring ma wo mo na obi a wo boa nkura ma akunu ma pie ma ba promise ring na ene de wenti mi ankofa mpanyimfo bi kura ma wo mu amase bi a eda se ya na se me sra obe o ma me da na me meye ne ho ade na promise ring na ka sen wo kɔ no sika ne nema na ehia o me na anum no muntimi nsa meda meka na me media kakra taku ne sempo na ebo maboso mu na asama sene no me nsane ma wo mu eye wo be ma no ena wasa wo hwe ne sika no eno yare wakoto ene ring ayeto no 10 cedis ne 20 cedis ne ayi se media no nko akwa without money na oba the promise ring ne yewe ana promise ring ne yedida ede be krampo nsem no opeso wo kire na anwumre keda cho me di me na no ontu ne hofo be ma no me hu ne se ontimi muwa no ene mpo no akwoma bomu ni ade na wo kanyam ne natifie but adanse mu a wo ka no kedechaw na kwa homabo ne se de baabi a wogina sesia no ene se ma mienu no ontimi nhwe wo mu mienu eti ababa wo be fa ne ho adwan won fa ne ho adwe de besi uso a enke ye hye wo man pacho me das well you promise ring ne yawe na branti bi bisa sofo wakanyam se mawie asoma so safo no se obi a se ma kire wa no bisa opadian sa kwaje ma aka no ohum so sofo pato kam bisa se so lawo for yawe kaza hu se so lawo for no ntakra enti se ogburu se ye ntakra bo se ye to go bisa se so lawo for yawe no se uru afa mic no bra wati ye medi agro ha so ati o de wunya bia no wawe why la gada chawnim unim ade aba ko bi be ma no on se ono oba itina ye no nyame ye na dom a wosi efie enti se ebeba se onte ase ana se oba yi beka se bia ompena na so no be yi nanim aka se ompe no no ne ye beka se bia ne emrem one na tenentene de owo no e wo so ode oba yi chefa ma no no se oba ni benya bia na so one ne be che na ade de ana na japade de ene emewale eti no the promise ring ne koy ne tituru no oba bele wa me mete ho no ensem bi se no me makomwa apie aha me nana no beble di ensem bi se ya bana yeso ye hu bi atrent mo onya no ho se so ma ba bre me sem bebre fe wansa me ma ba bre mkra de me hu ensem sa nyi ne ye kala cho baba kwa wale na emwa emwa no madam ase ene na ye be ma baba wa kwa na wa ku pedjuma nya na de be sie bi ya no me asonte why yo abusiafo enne load no so e bia be ma chefo kakra bia be ma ne afa yo atiefo ya mamo anka bia na nye 0551 931 hakura de one now so number akura hello Man 88. yeah Good evening. Good evening. Patron, I'm where dear. Boko Hwani.
Pacho Majo and you do you saying. Yo Majo na nkrofo keka se aware no unya anware wo ye girl kura Nyami trust you be fine. Yo. Enti ma chira kwa bi ma ne be fie. Oh sir. Akwa boy kama na wo wen kakra na There will be a new boss at the Memphis. o da bi kakra wo we kakra bi ono Oh, so. daddy. Mama say, Kaka make a Oh, me man chani jede. So for me man chani jede. That's what I say. Asofo na change na was me man ntia we man ntia wo chana yede. I want to say. That's bre anwofe dua. Yi. Aba anwofe. You too. Me da swati. Aye. Me adwada be badwum. Hey, nkwadwum. Hey. Don't go there. Adwada chira obofu. Adai. Sofo, don't do that. Father, come you on. Aye, hey. What jano? It was a area my wife. Oh, that would have man Diana and Cafabre, you know what? Yo, Majo Casa. Yo. Saka make and say, yeah, Bermano. Oh, the second one. Obano, make I say the first one, no cocoa rasta, our real M1. Because Sammy's women or the Abram or the better friend or the dinner who fell. Because I say, or the crown shem or say, or man who quire. A crab, I did a fashion of a 10. To be almost to see him. But that's it. I want to see you. I didn't not say that second day. Robert not see you. Now it's not enough to say, oh, yeah, you can't say, oh, Papa, bar. You could send them to go to church in the call. I don't know what to say. Oh, surely you can tell them no, yes, I know, but it's almost to be him. You want to go to the area. Yo. I am a two one for Selma. But that was When I was been cramming, I did some food exercise. Me da was Majo. Now cry then on your experience say yeah. Me da was hello. Hello? Yeah. Man 88. You sabi me well. Then no question. Mmrantehene no yes smart and say heli apa. Jano. No. Then now on get na chinti no what da yen ho san. Aye. Get no on pen be din tina. Na on sumu no. Onye nkwasi agosi kanyina munye. Mu wi edan no onye ne die. Me da was. So you on ne ma. Me da was pa. Hello. Hello. Yeah. Nana no mo Yeah, jo so pa. Obaya na kase. Mo obaya. Yo obaya ka sa free hene. Nana pa so me kase sa anchwa woni ya obaya. Yo. Nana we me so me kase me nware ya. Something baby. Shuffle. We wa so somewhere be me odi bu be. Efe. Oh man, one sunny baby, 1 year man shanama. One sunny baby. 1 year man shanama. Obaya magazine e ka say. Obaya magazine e ka say. Hey. One sunny baby, 1 year man shanama. Yo. Oni bi papa bia de mano. Me da se. On council ho pa. Hello. Asem Mmrantehene. Yeah. Me ma wa samba me me omo de. Dava kwachiwa na ka say. Mmrantehene wo di wa ba so no. Dava kwachiwa. Me na me kuro mu kwa anye no. Me ko wa tse me ko bonzio me ya wo shimi ansan de ho se da ba fa chi na ba. Panso kwai abada pa. Asem Mmrantehene. Yo. Oba se one trend baby na ne dey. Ema. Then so one trend ho. One trend ho. Yo. Don ko ewiye udom dia di tuom wo tia se. Yo. Me sere no. Mo ga so wo twena ho. Na ba tire chama so kwa so fu nyina. Mo ya mo kwa na kwa ba wai. Yo. That's it. Okay, hello. Ba se ma jo he. Boko. And an aplam leni. Hey. Ubo na no bi atwene nan.
menana anya me yeni pa ko baby sana wan cho wan sha ne ba ne menana ya tira abruai mami ba ya cha abruai ya mami yo hawate na min ya be man wadi kwasi ya ne pa ayo nante min ya ba man kwasi se min wadi ne ne nya age mi da abruai result mi se mu nyina yo yes sir, that was a pa. Hello. Good evening. Good evening. Pata for me. Boko. The same question about the Casafi Bantima. Yo. The Pacho Bermano. The same is in the Fuka. If we have to do soon for Namqua, you soon know you. Yo. I dear, they didn't know the Cano. Already we may send a box. Just obey. Wa pana papa papa so a efie no mu ko no behu na brabo ne no me na me sia ne bo enya no me ne mo me sia ne bo e kwan a wode ne yiri pa ne fa so no o heyi me da wase pa. Hello. Yes sir. You pacho abom to join Boko masa obi bi ni tachini e se to na mbuju a akokora me ka say yo me da se Pacho, I will hear you all there. What is here? Hey, a video, Mr. What you? Aye. Hey, I hear you. Go. The channel pa. That's a pa. Now, not here. I get back to make a 10 million man. I didn't send a promise ring, you know. And now are you? That matter of your promise ring here. And check. Because what they say, it's bringing nothing. And for the Biama, what they show them, let's go to Malawa. What do you mean? Okay. And so I have a promise ring in here, and I'm there. I'll be right here, Michelle. You are right here, Josopa. Hello. Bye. Bye. And that's it. Never mind. I see a crowd. I'm more fun than yo. And that's it. Mind you, one more. Hello. Hello. Hello, me from Chomoma do. Mexia or Mona Samoa. Take a selfie cook for me as a friend of the yeah. The part of a family, dear. The oil and yet. Say, dear Japan, Tinoli, Thomas with Yapapa Samania, Beruana, Onya, then Fatano, only no moon. 1 year, 1 year. I'll say now the Thomas ring about Passion. What's a bro, papa. That's it. Okay. Hello. Yeah. Yeah, me tell you, Uya, Tazava, a question cancer. You be the annoying, yeah. Papa, what funny as a funny foul. Send a million being tied by no Kajan. What the wrong woman was Sunny Bono, as you said, I'm saying, and when you saw Kakasa, where Jan Macas was in the Kasai for mentoring, I'm blowing a mission. And then a mission good. Medasepa, hello. I'm going away. Hey, Ajakum Adams. United States of Kropo. My money too. Yo. Asem no wakano. Yo. Gano ba da you will be soon or banity. Naja Padomo Betenti. And over that no. And as a would take a decision. Modern judgment never. Near Japadino soon or barrel. That's it. So automatically. That's it. All right. 3.1. Hello. Oh, Danena. 88. Yeah. K. Adu gas oven. 88. Yeah. Nana Bacho Pia. Let's see me ba. Ajewa kwade. Okwede jiwa oba papa bi ake ya hwere ni ma na ni dana ni na ma hwere no. Ai.
And I bet you, I have a phone now. I'm a phone in also. No, I'm going to make trouty. And the Korea now on the sofa. Only a legit papa. Only a legit. Then Kokana every day or some could betray and run a mapo. Why the Yana is that? Why? Don't talk on the Quran, Metras about the sponsor. Don't talk on the Quran. I know some more. My remember drew the behind the Dinamo Hagin Pao. Oh, as I'm not a Dinamo course, you know, any breath so quano be the Kata. The Srap Demano, the all yeno, and yet. Minia Bano, so the Frano, said the enemy or buy up the Kayano. Was it an engine of the full gas and also no? Oh, drew the banner and then I need Tina and Bano cry, say, or more worried you. Say, Oba after the dick cry, and now they also on a yard to a ditla. Then you will be like a crank. I will say again, Nana, everything to Oba Kedu gas serving, or do you see apa? And I was a pa. Hello. Come on. Good evening. I'm not the Asem doesn't make minimum for minimum of between the home. Now, more than the assignment here. How about it to look after the general? I've been to the yard of food. And you know, I'm on baby. They are. Hey. Can be a third person. And the one I'm well like it. Don't be your Yo. Okay. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. I'm telling you, we don't want to be the Are you? Bemano, I am not going to be abandoned. You know, for no any time. But as I'm going to go to your for the job, then my name is not going to be so bad. So then my name is so bad. You mentioned up to Monday, Lemon the Coco. When you're not so very so bad, because it's a model two, there is an annual never again. We shall know I ask you to be not come. If I said, Uncle Doctor, no, we cannot, Sammy, and Sibia. You will get an I ask for the man, me of my doctor and their friend. If the man and not they say, if you saw Banis or Ban on Patobano, how's it gonna do? And I just about Patobano. So on Patobano, I'm maybe young Kobo. You remember the man who actually didn't even show woman the next one in Nana or Yana to be Sobano. Okay. No, Yana, when I used to be Sobana, yes, to be 3 years of a man, don't you because of babies. It will pass, or no by the castle of Boko, Matuka. No, be a Sobano somewhere in the Biwa. Not the Essa and Mmrantehene, Mufam to Ma, the Yamaka to be Nakuma, yes, a bit in Yansa. Yo, Medasepa. Hey, Oba, the Ocas, obey or Banbushi. Meda was say. I was a former my emfa a friend for this year. They've chat to na ebay. Na yo, hello. Hello. Yeah. Uneme. Ayere. What do offer say Akatima and Okase? Akasima de BCSC. It will be nothing. Yeah. Never go show. Of all my papa, yo, Medinaso, Papa. Obieka, Obaningai, and Granny, Obanigaya, why never what about your account? And Granny, Obieka, Beckham, Obaninga, Unya, one about the noon after also. Imagine it so, you get a walk and no Bankasa. No, the bank no on tower. We did, really. That was a pass. I watched the wagon. Okay. Mama, original Nigeria in Yaman, Yaka Kranafi, Yantua in Jumedino. So, original Nigeria, Memoir Quaba. Opa, me just so.
Boko there. Of I use I don't name by Bakasia, Mobile, BBI, come pa. What the Mmrantehene and Nabberja for which that ye? No question of far. Now, yes, you could if you don't want any na. One a yo will be a ballroom. Why? Yo, yeah, listen, we were brutal and our tough and Pesa, you fan so. Hello. Sumpana 3.1. Oh, I'm far. Original Nigeria, young Cosso. What do you chat? I don't know who's your. Na minna nyamia so ase na ofa nyame nhira wo yo ene wa powerful isan se nyefie bia na abuma se bi mpreda alcohol na abuma go a ibiu mo na ofa de nti ye di wachi beto samri o suru akolesi na no nyame nhira wo because ofa yesi abo wakora gu si di so ye beto ana dwumadi no o hyase a ekwa faso no abedwafo sofo ohenere minia omono mo start dwumadi ne afutuo bi a mo de brɛ no na oni bibi awura bi timi fie na me kwa na ase ne baba ketwa esu sa wotwa ne koto na me say ada na kura so sei me twin bɛn no say am machi mafide de akoto Mmrantehene me ba akwa na chi mafiri ho tinu abu no me bufu yie pa ba ji o kan sa na ofanko ade a odi bro na ofa de enti a edu atwa che no wafutuo ofa just a minute. Hello. Hello. Hello, Mmrantehene. Yeah. Good evening. Dankano New Jersey na minim say my busy nti we dey me bonnetew me kusutie. Obema no obi abeka say oba ne ntena ho na obema no mo bisa so betumi aware mamienu. Because oba nkotra de ne ba konso wo ho. One we awunum sebe say problems ni ho a abrana wo mfa baako na enumpo montimi ansofo na sisi awakọ akọfa baako ne na wo se mienu wo se baako na wo san wo enum wo betimi aware mamienu ejiji oba no oba no okoko agupa because mamienu plus nkwala enum mo kan ho kra mo ya kodu eti memwa Mmrantehene enye so obi advice be oba ne se wonya aware na aware no mo asetena mo betra na adidie no we no na e problem ozo be ware 100 kra sem fo obi aho asa emumu se ne bia wo betumi ahwe o ma na ahwe wo aka ho enne e kan ti oba no wa anware biem kra sebe on de omwa no ne hwe ne ma no ntra ne baabi so obi nso be ware na me fi se baako e be boa sense obi san aka se oto aware so ana se enyewa mwa di me nso me contribution no me da mase da was Mr. Dankwa nyame sha pa obruchi mem na oni edwumadi ho agrokora. Okay, original Nigeria na wo akwada no a ne ma metwa ofa so wa chima fidi otwa ne kutomi so odi ne bro because Mmrantehene ko program ni dwumadie na wo bo no ho de ya odi bro na ofa ma mentimenti ho ese me better ha na ma yedi se bi impressed you say me mani bi na ofa ta abu baby tama wo fi dadem o se okọ na se wo fa wi aburu no be ma wa awabusu apanyini mo ahwin tutuyem no kwasem se bi anya se bi kronto yakwe memen obi anim se bi nipa bi obewusu ka dada bia so to ka amona na ni wo emo no so chen dada no se o he ma mi obetura he a ma ofa onye oba fu ena me man so nche bibi so se enye ma ni na ne omo tura se bi president so no mo bra no makoye ma ono oba tra awumamu num wa anya ne ho ade ukonya aketua nde watimi anya ne ho ade awumamu nyinu be ebe afide case yes wo the promise ena ya na the promise ki be she no o ba yo ofa mo ka kire on transi o se men transi mi nya ho enti mesre me nua ba ni mi oba ye otka ya se de na ye ohene yisi bi ken mesre no du ahunu be pe ohun pre no se bi ofa aware enfa nko heaven enkura num obeti mi atrase no ayi pegma papa bi aye dance aware ye odi ntika kwa kwoshem ko sofa be ma ni yo no enye ono kwa ni be ma wa me nu wokurum ha ye wokurum ha ye wasikafo ma are miensa enan ba obi aye na se de si de fi se ba he be ma ya wo so ne keketo no ti mesre me nua ba no so tie be ko so on say na mini omo ka bibi se oba no ayefe oba mini aba no ne ho ayakọ no se titini aba ya se bi imprediasa o me tia na me hwe no no o mo se sofo ha oba
Oba no ho ofe. So for we dey on sisi waso. No ho ayakono ye nti me say enkura num. So for kura hu oba ne ho akono awo. Oh, me kura mu say so for aso obo ne di sa. So na akonya me di fo nti no ye wachika ye ntimi nka ne kase. Okay. Nti of a message me nua ba no. Ontu no ho fo. Efutu am dia man no. Promise ring ene ene aware. Me da was. Na Sompa FM ne Sompa TV hu no say this time. Ofa, no kwasem ni say radio station di doso. Metimi aka ni plane, ni plane fa. Say mo ye Paul Amantem. So mo see edikanfo. Because ofa, they be ametaka bi say we are so mo appoint here and pedi and ofa boju sepa. Mesre boju mo wura. On to market yem. Onu apamfo no abedu afo because ofa ye ya wa bonti yenim dia kan he. Me phone so ye me kan si form ho. Me phones be sensia. Eto obi aduma die no so be lines to eto obi amede me 9 ekra tapu bi. Obetimi awam the whole day o de ade so obaji achide ofide am betimi akosa me phones na brem. Of a be line tum. Program ye hot. Empanimfo na ani ntwi na etie o. Di message so far me bu mu asema o. Ewade ma mu kwa hwade na emom me san so siso. Baduma wura on to market yem. Ya da wase. Ho na fo aso. Hey. What for so? Now we are Juma Bosman and I to work at you. Over a Juma mo ye no, Obia Banfia me and some fiancé. No question me. And then Mintrono, me and Nebuaqua, no go swati. No, me see from Atali Wino and Wadauruma. Mmrantehene Nipa neko. Mmrantehene Nipa neko. Just say, and the first time I put it for you now. School be more, assembly for school. Na me see from no Sompa TV. Ankara no Sompa TV. Ankara no be o boss am o twigina ya Sompa TV. O se de na FM no eko. Ofa ye enye se bi atwa nto. Ye wa bonte ye ni bi aka. Ana radio so se bi mi Nigeria ye first wa che. Ye di mo chin so ache. Ye ni bi radio num. Mo ba ye che na mom. Ofa me pese me kan se mi na mo gbo ran so tie. Se de tie bi me nim se de tie bi ha de. Mobeka oh inshallah ofa ujidi medase ofa ofa we di wash yebo wash yebo ati ofa madaruma ye di anu as okay original ya da wase pa ukofia cha wo yere mai oyere so ana ofa the question man ki ana ne ha me da vandem because upon them so yo oba sha papa bi ai ma oh because ofre course no bia de okeka no ka oba bia no opori wati ko fafo no mama no question ofa no question na eto obi nso amanka ne ba bia me dan me nkwa na minim ti efi na ekuri no ma me ntia no na mi ntia mi so for ma so ma Sarah ma Redeemer Prime Minister International okutua afetia ono so mfam duma di eni agro over nyankopon hira God bless na mi gidi se adwuma wo gyae a wo beti asore on say na no me can reach go say asore tie no me correction so for the e bia no ne minia samla aye preach why osha why osha na osha ni nyina nyam dwuma oh that what shall there yeah juma nenso ye ntimi say oh shall the kwade me fe wo ho say ubo obi deliverance na nipa ne toto ne nsa na o se spon kutam no na wo wan fa ho me pa atwa me ni ahoden yo original Nigeria nyakopon sa pa why okay abusa for mama yenkono wa ya bawura TV no so dada nti Cow Asem ra wa na sasem beba sasem ma no na yes remo se yeah fako yo obiaum okay esa mama menna masemusase anwumre obey adoye ode namo ya chibi abaha na mekra de mekasen kakwara ne fansanko because esa na ese ibi ane ne mebia kwa esa ibi se no so debi na we yesi wona sabre na watu kwa kakranti masa musa ya da wase pa zone 18 fo ni nyina
zone 8 sa na yele na ye amuna ono ye si the way nam ne titie no ka nam na oti garlic wom oti nchini wom oti jeni ene meko eti wo hyeda ye nam na kasa sofo nya de ho sa sofo tue abusafo mama me mo kridi na menko apatrapa new site enkotia Mame Abe of Abe Heba Clinic. And or can see me, my beam shimmy cacro, or say a drone or the second says no. Yes, sort of cacra. Namsi Mammy, you know, Mr. Wa. Also, Nyaminti, I see it mean too pa because Nyamedia, I see baby no, a dose. 3.1. Yeah. I was for a Abe Heba Clinic. Why are some for Abe, Yamo Yiko, Yamamoni, yo, and Cranisi, or you are done. Or you say, Ape, Dami. Yeah. Damase, Mame Abe. Obi mfane ade enko na onsan mefie awerho so sane tie biara onyankopon be sene ho na onyam onyankopon obe sene ho na eche kumpa dani ene mame nes mata eche amunyina katache na wadawro man na nkra kakra wo ene Tanoso University omu invite no man ko kasai na wo hwe domo a university for no dinachi if I had the same one out to Mr. Mammy Abbey, couldn't impact in fact, Mammy no, wouldn't him dear or the yen that's so we need him dear, Senka, university for them, and by yes, and too. They had an asepa, Najuma Swen, until we are free. And for your dinch in 1990 so for Inema, I into a chief producer and to. Nana wudi chief nkao na fablana nana wudi chief nkao wudi chief nkao chief nkao wase wo mona ni wudi ifo to wa hingire ne ka nana ntimi ankasa kra men kan amfata kreviska na de fatao the kwasi ngwara so ho ofe o se na de oni ani Wakata the union. Okay. Ayo meba. Bema kwa na the feedback na ba. Ni nyina e ka dwumadie no ho. Mpampa ma ba mu e ka ne die ho. Abusafo ni American ne se koko yade itwere yade hania oba ye funmu nsensem nyina. Osi akwaye ma oba anya yefuna ngoba no wuhuna be ntemu anka ankachi o kankachi kura abusafo edom nyina agi kridi koma me Abe ho Abe Heba Clinic champion lady kai na dwuma ya me fedodo na dwuma ya me fe doctors agro e be friend Dr. Magic bibia shedu sumi yase bibia sherketa se ode yadwuma no onyankopon sa wom apatrapa new site ugina wa apatrapa junction Tanoso kwantempo no so bia so da cheche mienu sie no kwantana da ho no ekọ apatrapa new site ekwa no nwakora ugina na kwantana so ka bia ehwem kwantempo no so no hu no mesra o sa pomden no wo hokora ade a wa afa bo ho usane si bia biom no apatesha o frosro no hotel chinchirinche na wo kwantana da ni fa no sanboard ni si ho Abe Heba Clinic abrosa painting yellow no nyanyen ne number no 0243 34 5392 0243 34 5392 and a 0506 460208 0506 460208 Abe Heba Clinic mama bi nasma na se matia ka so okay akwakura mafia sini no wayosi one ventures one tera one media
ɛna aka bɔ mu ɛna wɔde akɔkora mafia sini no aba wei deɛ ɛnyɛ full movie ɛyɛ deɛ buroni fɛ no series na wei no mato din sɛ educative series sini ntientie de sua adeɛ paa onipa brabɔ mu nsɛm paa na nɔkwasɛm nie saa sini sɛ wodidi a manhwɛ memene da 8:30 biaa na nwumere 8:30 no sɛ wodidi na wohwɛ ahwɛ aduane bɛtra mo wobɛsɛre ya afiri wakonnwa so ate atɔ fam wokua da 2:30 to 30 minutes no de yi saa sini ne gya wom pa 21st clinic ɛna asɔ asene madwumadie yɛde ɛbrɛ mo ɛna fe abe herbal clinic simpene mo extra comfort limited ɛna medimafo herbal center Dr. Tam da so abusuafo ɔmo na afa saa dwumadie ɛho da ubɔ no ho ka saa wonti biribi ase afrɛ 0249 942 842 0249 942 842 mamenfa adwatonde no ngu hɔ na yɛnkɔ asɛm no so maame yɛmo akɔ aba ate sɛ yo pastor what they say if ma konse nyantachua hey akosomo Sumpana 3.1 nyantachua amla ne no akosomo ampanyi si akosomo ye kurumo odu ase menyame odi ma na ntem na enye pastor wo firi hene pastor mi firi Asante Jamase hey Jamaica City yeah aja kurom firi aja firi tano dumase me so ɛhɔ na metena ya nti kyɛ sɛ Jamase de na kyɛ sɛ ya kwa abre hɔ yɛ figya kwa abre hɔ no kura ɔmo asua ngoma paa kwa chiri paa ne Jamase abinfo nko a me kɔta ma no association wɔ hɔ Sumpana Citizens of Jamase Association dom kɛseɛ paa yo ɛno nyantachiwa de na de waba Sumpa FM ha anwumre ye yo me pacho didi kai me mo adwa sa adam ya joso me pa mo chao me ware na na konkonye ne ono na be ware me Jamase konkonye free no na na twere bo akodua na osere me ware me ntimi ne no wo abaya timene na tie ewukumase swame ashfom mene tena ya afi me na ne me nkoyi ti de ba yan se me sa ko Sumpana 3.1 na me ko Jamase ho ti ne tentini tie nyina mu se papa no yare kakra na okamu ti okamu no na woda so waro na pa cho David na mo jai na ye jai yo eti me hormo na ne mma emma omo so abeka kire me se papa ne ewo na wawuo no idi na otweda no obia betua eye adakato 5 million emma no na mkache omo se omu nuanu so afi no di 11 years enti komo fo omo hye ne yem na nka omu ntua kakrama no omo se wa ntua sika no ye che japade a wunya bi otua no fo no kora enti me pe sika me so menya adwuma bia me bubu jatom ena me pe sika na me de betua dana ye ifunu ne dampam no na ne ba na giska ne firi my friend no ono so de twinebo akodua sa Isaac Demetrius kana na omo so my friend afiefo bi woni me dance ni ti ye be page funu no akọ to adaka no mo si bi de adesie de eno so 5 CDs eno so miura na na de tu ahene ne ba pani oba ne din de minim wona je 5 CDs wona na je 6 kan ono so me de mano enti papa no wawu ya me hu say ne abusuafo asem ti be fie mi ensani on man paka em say omuku kubi papa ne naso na yakọ asie ye ho ti me na ka busa aja ade to an say oso ne di ni na de ti se de no mo ya akola no si minya abotre ti da mon mo na makuma ne baka em say omo se Mmrakumase no mba be che papa ne japade ti yakọ swame ho yakọ tan se bono de yakọ ba ya ne se abusua no se
wɔn de papa ne fie no wɔn yɛ no Codius Villa ti wɔn nkyɛn papa ne Japadeɛ nti so me gye akora ketewa bi na wɔn frɛ me sɛ deɛ ɔyare na wɔn ahyehyɛ na me sɛ wɔn kwae sɛ me ba bɛhwɛ akɔlaa no tie mu ana me ntɛhwɛ ti mo no na papa de to anya no ma ne nua ba bɛka kyɛn sɛ ohia me nti me kɔ me brɛ yi na kɔɛ yɛkɔɛ wɔ se ne nua no wu gye sika 350 million ti wɔn ayi sika na wɔn akyɛ ne wɔkeka wei daa na yere na ɔkɔ ti ɔkɔ wa na wanyɛ ne ho adeɛ to wɔn de sika no 100 million gya na kwae wɔn ama ne plot ɛwɔ agyibi nsu plot ni mi na wɔn de baako akyɛ no meso apa me na kɔtena minim na Japadeɛ bia gye sɛ agyibi nsu asase no ɛda minim baabia kuro no wɔ ɛnso kɔ bɔ mama ne fi so gya me na wɔn na ɔkɔ yi a otumi bɛfrɛ me kɔso me kɔ yi a o mi nkɔgya me na me kɔgya no mo gya yɛ no me ba try poso bia ma bibi na me ni wantwi sa 3.1 afei ma hwɛ a sɛ me brɛ me gya na me twa ya akra sɛ me na ne me sisi so me nya problem ti yakɔ fom na me twitwa gya na gye sɛ me pɛ dua prowa ɛto na me te so twitwa gya no na me sɛ ne ɔmo nkyɛ papa Japadeɛ na ɔmo fa akra ne kyɛfa ɛma ne ne gya na ye twitwa no me bre too much enti me ne ɛmantie bi kɔ yɛ frɛ baako Mr. B ɛna me papa nana yɛ frɛ no Boyima yakɔ nkyɛ yakɔ ya me pa masana sa mi kunu na sa wɔka yɛ sɛ 3.1 yɛ kyɛ ne ma na nyɛ yie na pa ne fie no kwa wansi ne yie ɛyɛ twea dafa to busa me nte sɛ fie twea dafa ɔmo ni ma de korɔ ɛno abra ne sɛ wɔn mi fie a yɛ si na yɛ abɔ so ayi ne si anka ja pan sɛ twea dafa sɛ yɛabɔ mu ɔnkyɛ na mfa kwa ne deɛ ma no deɛ tɔ so mmienu so minim sɛ apa na ne fie n'akyi o industrial plot da hɔ a wabɔ tie fie a ɔde ma hae ayi nkurɔfoɔ kɔ so mu de sika ɛwɔ hɔ ɛka ne Japadeɛ ho efie na ankasa wɔsi yɛ n'akyi industrial plot no sɛbisimfo bi agyegye ɔmo abɔbɔbɔbɔ mpata esisi so a ɔmo ti ma ɔmo tuaka ɛna ɔsan so wɔ afuo ɛwɔ nantan wotimi fa ankaase ɛyɛ heman ɛkɔ wotimi fa kwana ɛkɔ minimum afuo no me na me kɔdua wɔwɔ afuo no kookoo no ɛyɛ eka aduanan enum sa papa na se afuo no saa na ano te ɔbɔ mama ne wɔwɔ anka afuo ɛno so kɔ anim kakra bi a nantan hɔ a ɛno so ɛyɛ 15 acres ɛda hɔ wɔwɔ nkyɛkyerɛ ɛda hɔ ɛtoa ankaa no so eti mesrɛ papa no wɔnkyɛ no ma akora no bibi na mentimi fa hwɛ akora no afei ɔka kyɛ me pen sɛ mebɛha no na ɛkɔyɛ no operation kora nkyɛ na mɛyɛ ma ne yare ɛmma na sɛ dɛ asɛm bɛyɛ na wɔka kyɛ wɔ sɛ baabi a wopɛ bi a fa kɔ nti wɔka sɛ memfa kɔ baabi a bɛpɛ dam sɛ abusa sɛ da wo sesɛe meba no wɔ hɔ ɔma me ne ɔmpɔɛ wɔ hɔ wɔ sɛ mɛsɛ baabi a wopɛ bi a fa kɔ ɛna meka kyɛ ɔmo sɛ mempɛ ne tenten mebɛ wiasɛ sɛ bi menni obiaa nti ɔmo mmea nkɔ na nkɔ wiase ama na nka sɛ bia menatɛm ɛna yɛbaɛ na mebɛbɔ mebrɛ yɛ amanneɛ ɔso wɔnam de na yɛhwehwɛ biaa bɔkɔ ɔmo asamo asɛm no sensii koraa yɛnim de bɛkɔ kɔwie biaa baabi a fata no hɔ a ne gya na mmoa mmara no a na ɔmo ka no ɛyɛ nokorɛ akwara atua nofoɔ nokorɛ tɔda bi a binom kyɛ yɛ adakaka ama de ɔkyɛ yɛ funu mu koraa no ɛfisɛ ɛsɛ opie ba a agyapadeɛ no wɔbɛgye bi nko ade a ɛsɛ yɛkyɛ adakaka ma no bi nti 5 million na ɔmote ma akwara no no menim papa no mma dodo ɔgyaeɛ deɛ ɔgya ma sɛi ɛbakyɛw ne mma no ankasa no deɛ na enka omo ye 15 na mienu wu nanim yo okay nti say ye do mo ka ho kura say 15 a na obi a tua 5 million
de no muni ho kwara omu wo nanim yo no muni ho nti 13 so papa no ma mi no beto do mo kan ne ma okay ne minim se busu no be fa adakaka ne bi nti akoda bia ya fefe kwaje no adakaka no me adebi wo ho no ma it's as simple as ABC na nipa bi ye man ye den ana ye me nwanwa ene mu huru yank man kwaje akoda adakaka se mo afefe akwaje na adakaka dia ndi mame papa na japade ni nyina emu dia he na akoda ni nya bi pa je man bibia sika sa ne de ma no 10 million ena na no so mo bring 2 million se koko no mate na fe ni nyina no ne die 2 million Sompana 3.1 Kogana za deche oba anu de ahe onsem odi ni aye kokwana se omo totun aburu eye mienu omo so ye miensa ne ye che na osene obi amfa ba ko no mu bi mame ti we fa ba ko no bu fama no ne we so fa ba ko no bu fama no wanyemu a kogwana zo ya kra zo no wa ba fa ko mam fa ko aburu miensa was ma fa ko fa ko ko me fa ko e je mi nu akodi no ho de ba ko fo nto hie sikara yesei na ya chine sei ya akoda no onya 2 million no ase di 2 million be se ne semu ena edan so ko kuma se na ban so mo ma no 4.5 ayo me rase me no 4.5 no enya me nwanwa na me metre se na yesei na nipa se cheye aha hu sika yesei ena kwara nya 4.5 wote wa na dia ba se ya kwati koko no ya sika no sika ni ya cheye na akwara ne die wo mo kro mo mo anko mo ntia che sa si ananka no wa ankoti ni nyina ati egu okay mama yene yo ye ko computer so adwade ye ko ba ye be pe bibi afri papa no ho na afri production team no ho production team de no be ka ho na ya na meet bi bu abi ye mama ye ko computer so mra 21st clinic say eba sciatica no mu every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert awo to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia wudru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba matsia kanso Sompana 3.1 Obakus wouldn't miss our bra panyin in a yasimi and no I had to me uncle ye bono or by say china Konfanko asem wo mo bibi pa
wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa unse na nsen ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware foforo se na ntesa e na madam fo won kan kyerɛ me se na de we dia yɛ asɛm ketewa bi ɛne na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ho duru de ma ni gye ba no yira wade mu muaya ne yɛ simple kra aduru bi was cement ba shop asokore mampon yɛ friend cement vital herbal medicine ni nsu ho ne topa yɛ so ho na sa duru ma nyina fra na gan ma duru fra na gan no eni hammo wo de yɛ ne sɛ wo bɛ no wo pa ma duru fra na gan bi ato a ebi was asokore mampon cement ba shop ene mia eto bibidro ni abrofo dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni farmer Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 ma duru fra na gan ma woni mfie du nwotwe entumi numbi Tayasisie de kwase wo ko ade a eno ha ne sompa FM Asem Mmpe Nipa dwumadie so asa minu obi bu kwase a say asori mu say wade mu say adwuma mu say mpratwem eno ha ne Asem Mmpe Nipa dwumadie so sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 sompa FM 93.1 Asem kesi bia de eno ne Mmrantehene program no so. Okay. Abusafo ye bombode se ye ne wodi adini no ebe kasa de wawuo de wokro okọ onim na chi de ya pa no wuwu achi ka bia ekọ adiabe putuja Land Rover bi ya twa chi wuwu achi owusu sa okoye adwuma wo aputu ja no huni ka bia atu akire wu achi no oni pa wu achi na ke ni pa wu anko meta ho mehwede e koso kakrai okay wu na wawu ani nua be ma no obeja no asem ne de no na papa no maame na ka okay so almost yo say that's when bibi aka okay yo abusafo mama yenhwe se ye ko fidie no so production team no bomode se obenya panyina ye bi sibisa ne sem kakra nansa na no na ye de mo ko 21st clinic sciatica yade ne de ofa babia akwada wo sua kasa kora bi sanse sciatica yade no heba clinic ben eno mo ye ho adwuma pa obeka cho se 21st clinic everywhere 21st clinic abusia for sciatica yade na ye kan nya yare keto o se yade efiri wo pan achi ha na efa oto ase afa onankokum eso nantina opeso wo do hwe ho na wugro ho so awdo beto fom enti abusia ma honye ha pa na ko 21st kan the branch bia du kro no a strategy kro de sayade ne no a na adwuma lab mfidie scan mfidie na wo ha de be free wo mfidie de me massage wo massage machines de betwetwe miamia wanyemanyema wo ma wo ho asisi wo so no eno no ye du kro no a enti 21st clinic baby on branch will be obi inside there enche obi pepe so the same plan and da ho enye sciatica nko an wosa nyara wa hodo aka ni nyina 21st clinic nyara wa hodo aka ni nyina sentia ye boro to fasa no ya dia 21st clinic kosa no edoso yesi yetesemu a ebe fa bere enti e kasa ya de bia fa kɔ hɔ a tie gisimum ene kwata na fe ya chacha no kwa no monsa akoda bi o yare achacha na panyi bi so obesa se wo chire so na du o de chire so na eya akoda na suya ma de chin ntine na nsa so na o so wura me so obesa na edu na akoda na wona me ye nabi ye ho chiri yen obesa na edu so achacha na so awuro na papa say wura wakumi ba no hwe say na chiri na awuro wo say say awuro so eso ate so aha ti meche ne be 10 times ne wuro so atata no ko fom ukun bo bi ba say awuro so
abusafo atata emum na de ka ho na onsa na enu firi ho a yade bia 21st kan ka sa na Jimmy so onsa Jimmy nya yare yo uko kumase a ehwa overseas Johnson afa radio nche ho a oboase cancer quarters court Johnson ho enkoko atane ata one stadium main gate ne din hwe ne mu enkran so East Legon oben American House number ne 0540 311 we dey what take we pen ni hokura betimi afa 0540 code no 311 0540 311 311. Okay, my Mr. Production team say o my ready na fe yenko no wa so o mo ready a o ma me fa we entwim na yenko V Adult Education Center we suku ate wan kasa spellings no abiri wani so wo so short letters isi a ho ba chill afe na obrofo sam no tenses no hu ne yie afe grammar no o grammar nye nti mesre se bomodena na ko V Adult Educational Center mpacho enyen kwada suku mpanimfo se we trotro driver we taxi driver we mason carpenter we fitter we plumber opmade we tailor we software elder deacon ana bibi atesa suku yetema we kayayo V Adult Educational Center hoye ma wo papa nipa bebre akoho ma wo mo brofo improve pa no ntime ntwro ntime nka brofo na no enne wotime twro ka se okwa so dem na yesi emie him no ma 444 na ubie na yeto na wo no mabua because we se na wo no hu unim twi kura mesro kone kosu etwi no obetime akenkai twi bible na watime atwere amana efe nipa bebere na di ho adanse oduma chede egu ahodo be ma ye oda suku na no nyankopon oduma chede ode ma no na be kan nan mo wukura oba chire wutwi amo hu eti ebusua ko Abreport Methodist Primary School ha Abreport Methodist Primary School now ni CEO no enkasa e wo number 0245 69 08 34 0245 69 08 34 and 0508 10 97 73 0508 10 97 73 kwata no 0666 411 593 0266 411 593 okay. Abusia for mama yanko ententem so yo omon san kan no nanso otie program no pa so on peke call no nanso proud to this na production team in the dinkomo nti abusia for mama yane no eninkomo monde mame no enkasa yi sabi owura na oka baby no ye minia oja emma 15 one ma du ba ko na wo so entiasie emwa pa eni won montem ko emma du ba ko emunum owu ye no ya akola na wo kan ka ho se se wo mu wo school adia ya ne se obi be ka se me papa wu ye manya obi ahebe nti asese me bomodin se betimi ahwe nkwala no mu bi nya no wo university owie higher national service opedma nya otoso wo midwifery enu ankwa no just yesterday
tua ho 25 million sabaya obevie school so akore ya wo kana semu fanse o ne ketua wo but adwen ya me menya ya ne se papa no wa nya japade kase bia o just fie baako pe wo kuma se fie no kura so no di kind mu edi ache no mabi dada na ne aka na ya che no se nti aka pe kura dai mo kete ko de wo de ma haya ya 50 cedis a month na 50 cedis a month na wo ji 6 million afia pelo ne betimi ave kole nti to boss na kura na se no be ko secondary school no go training college and university nti wo bo anta bu da dia e formo hen ha na ya je no ya ya tete on the school fees sabaya o akora ko so be na dachi so the way so Asem Mmpe Nipa amodi esabe hamadi o habe be o dia to me say mo sa so kama dia ide dai no pa en kitin ka sabe ya pokra chiam empesimu akonya nko o de empesimu akonya ba ko pe eledia ebe ko mu aya wo transfer ya be en wo pa no mo de dai no ba ko ma no ene ne betimi ara ko le mo ne nka say ye ana o kana emwa para no so da so manu di prasa mo na mo so FM ko no obi be kan sem bia na mo so na mo kan sa so be ba ma so na me ba me boy okay aja tu ahene be ma bipua de metia masa IFG ya semo ane ma make that the sene wona akanya na metia mo we osu pese ochi bibi mu kakra manage it with us na papa no me friend no starting o kasa yi na o tre ensenu mu ane asie na enti odisi so se enkaye mra bepua ho no mo na nkaye no ne maame no emetena se ana chese asem o kan ne de etwasu mu pa ye share da enkaye de beko na ye ho no mo ana abrantie bi frɛ ye se oye papa ne lawyer na ye mra ben ye wo ana se maame no tumi ben wo so de na asem eba radio so enam so make try ne se oye lawyer wonim emra se asem kiri wo bi so ana se ha obi adwene a enipa no wo ho kwan se wode asem ne be kokko Ghana constitution no makwan ana se ba bia osusu se obehia afutuo ne akwankyere no ye makwan se nti ono de osusu wode na asem be ba ha se ya e de nti na omom na be trend code na che se na asem ni ti a wa ne se eye papa no ne kasamafo no enti se ye ne na ndili a papa no ma yensi ho na ensi ho no mo kyena ye ne ono lawyer ne ndili ai na papa no so di kan kase am nti che na branch ne ye den e be ka sa nti na me dwun se na ye den na branch ne enya me number so hu papa na de ma yes asem bi hu ni adanse ye twa hu bi di adanse e che se papa na ye den e de e ma no na me frɛ papa no e ma papa ne ka sa ye den ne ba no na eja se ne ne Yesu wo ho Peter Mompaye nti na che se hu hia se bipu ho no ye call na ye de to amanse anim na ye ma lawyer for so e ya we nti ne ba lawyer no so wo friend ho say wo ye lawyer say ye no crow say nya no crow wo no nti wo na prevent ye say ma ye ne papa ni hia yes manity it na de ho no abagafo monaroma papa atua hini se obre woni ni nu ewu akiri a ono a ne penebre no obre efisa be ma uwu a na uja japade a se bia nya ado a oda ne japade ne mamara ne ba panyine no wacha japade na amani nuanom a ohunu kwa gye adakaka efiri won hono mo aye simple calculation papa ya de na wo ko ha ho se na metwia we se na metwia we ubetimi ahwe ma 13 na papa ne ma du ba ko na wo ye nche se ma 13 wo yo mo be se minu pebi na efiri ma me ba ko de aka nyina aye 1 saa
enti saa de obebre enti papa no ka achie me nya number mefre no ne na kasa se papa ja pade oja no onye mu mama no na onye free saa ne ye no because one hwe wunu aba emre bi ani Uganda ha me tuwe se manya sika ma mo fa se ntwa school fees a emre bi ani me ma hwe me na amre ni me je se me banko ana ma hwe no a emre di me enti kakra me kana se papa no on kotwe obre bi amfanto no ho so na me de ye me nwanwa kakra ne ajapade ama me bubu odin papa so ajatu ahene so chese owura no oja ayi ba kope da ba kope na dar kora da mpon mu susua wo de mpasi mu akonwa nkom na chese wo de be ma ha kora no a je se wo ji sika fia bi anya sa obi a ha sa da no maame so abubo ajapade ahodo be si num sia sanso din na se papa ka se owura yi na japade ye ba kope no ane dan we si ya dara kura so hwe mu a se ense da nwie pe ye papa bia maame wadaroma papa na japade abubo di na no kresa ne dia ana abusua dia se de odi adini no ka no enye onwanwa kakra chese me kura me papa ne me dua anka wo jamase papa no e friend na to an no se abusua sase wona ji efoni firi mi nsam eti anka no ma fa anwa akra na papa ne tia se nyam de hwa akola no wo mo ji efoni nyina ena papa ne japade ne so na America ne nyina minim ho ena mka se ba bia asase na minim ya agibi nsu ena minim ba bia kuro no kora ho de papa na nkasa ne bo mama ne koko no wohunu yi koko me me dua koko no me dua koko ne bo de wa asase no me koko 45 acres no ankane de me kwan wadua koko de no no da eti o ma abranti bi wo breso eno obu kwaye no me wo ma abranti bi de kwabra wo nantan ho won o ka so nya fo no yo me enche eti me masase wo tabre hina sase so ehuna na me mafo na boy ne di fidie fo no eti o yensa obecha obema ne bidie asase ba kodi unti afi no ne boy ne ye tobe na be man ka se ne de wa ye duro no ontua ne ka tobi akwa na asa kwase ebu be no ni akora sai ti o de asaro ko to madam fo bi anim na chese ewu ti no nyensem nya na asa obetimi aka madam fo na ewu same no minua kokoro na obecha ama me ba ni bi eda ye kodua kokoro wi me ne ge bi ko ye masere no ye fe ne ya avaida ni dimpa de ya bra ti edua kokoro no wi ye mi kotwa peg me bra ya drinking ti me ni ma fo nwa adwuma pa obusa me bra obeka kire me ba wi aseme to aduane da ti me twa peg eye papa enti me de body esi wa na me de peg ya sesi ho na me de kokoro ahya ho ti me na me kodua kokoro ne nka ye ni nyina ye wie na me se efo nwa no won che no fa akware de ma na me me busia fo me da na se no so me ma ni nyina wo di bi ya me ba akware bi na eni mfie mi ensa kwa na papa ne de wie ti kokoro ni nyina so me ba cho kokoro ne so akura bum akura no ye dampon ba ko ne ntini ni a papa ne se akura no ye basa no ti kokoro no bibi no e na ode ko ye akura ni yie na nhwe sofo kro da bo mo nhwe ni de kwan so ke kan no e wo fon so na ona kwa ye akura ni yie nti wo mo ntimi anti kokoro yie nti wona ko ma mo ti kokoro no wo to kokoro e na ode kokoro ba bi poa e na be kale okay na tete papa na ni tuase ni nua wo kokoro kase sa e na japade no wa modini so da ba ko papa no da ba ko de nya fo metimi akokire na ne mafa sane sa fa ne za da afo no nya ne dia yo ba jafo Madaroma, maybe the papa and conta will be me say, or no one the bre no bre. Bema we are done at the tap in the Japa, dear manager in the ma. No, I free. On my city, be see a tell you be a cocoa, you better 3x3, cocoa dua by cocoa dua. Now, ya said, sir. Mama, ya shahi. Papa no, ya son kind of life. Nanka se me bisa nse papa na koko no we ye no yi ni nyina no abadwa fo momre mo na ye tagu o de ye hwe ka ta cha dasi sani ye tie bia je se ye ne papa ni sia ka ta cha men fan cha ka se ko German Hamburg na jeni bo acha wo practice radio
Oh, hene prekese. Hamburg. Yo. Ono so ye adwuma ye bia makonta pa no. Na me ame baba kon so frɛ no Mabena. Ono so Kenya sia brem. Kata chao. Mami asama de ba ye ne papa ye di. Edi kan no ka obi akra nka wo bebreba na nkonya de ba be ko no ye japade a ka kra keto wo mu no. Onna nke dwene fiba no pa. Onna nke dwene no pa. Na ye me ya sa ne drum mebi na asem ba se ya. Na obi aye ne ho lawyer ebi kura bekom na onye lawyer. Oye lawyer nkasa kura so. Short ase. Aha. Na lawyer no oye no so kura no enye asem. Oso no sebe wakoni suku ana so lawyer. Na so we lawyer so ntimi yi asem mfiri Ghana. Even president go ntimi yi media for free na asem mu da. Ya so no kura da bi o da media for asem mu. Da sa ti asem ba se ya o ba bi obi ade befa na krokoro ani ho a aha obekọ ba bi a mo na kufu adu da wo radio so idia na edu me bi a o mo aya na se ofi so papa no ne kasa mafo a kasa me papa ne ba ana se me ne kasa mafo emfa lawyer se mo mamu se na me lawyer na ya papa ne ka se bi se mo radio fu so ahụ ya na ye besre pa o mo nsusu ma ye ho enye o mo hi ka so wo ye obi bi dia o pese etodwa ne ye bo aba so a ya na pensem joni ba sam so ba na se ye frɛ wo mo na o mo kukutua so sa afega na kwade ne yenye obi a camera focus na wo ka obo media ni o say our friends of the media our friends of the media they be our friends of the media bia mo na mfo ne enso de bia akwa mo boy tiri so du ba bi kwa opio sa no open media Udu baby na upio se bia se masi na upio se akokonsanfo na pie no mo so de bia mo pese mo kan graphic na mo tie nsam obi sori na se wontie morning show a otrentra ba morning show na yete obi papa wase na obepeti o ka tse ne ba se chimi radio na menti asem ni chimi radio no ba so na menti asem ni na yi obi hu sa na efe wo dia o se mo so asem mo so ransom chofo da se bia ba na mo dia chiri na wa na o se na sem ba katache yenyi ntontwene da bɛ na ke adwuma yɛn ka kɔ so aha yɛ gye obi asɛm na deɛ tie nie wohwɛ yɛ papa yi ɛfiri maame yi bɛka n'asɛm no na nka baabi wa nka mmea abusa sɛ berɛ a ɛfiri no da na wo sɛ wɔmbɛgye 5 million na ɔtwe da no ɛna yɛbɛgye obiaa mɛtua nti wotuae ok ɔna nka mmea abusa sɛ sika no ɛtumi kɔduu mpanifoɔ bi anim ɛnde na ɔtwe da no ok na kyɛ sɛ yɛakyɛ si adene ama akora ne bidia na kyɛ sɛ akora no wayɛ n'asɛdeɛ atade wo mu ɛso saa efunu da no ɔbɛgye 5 cities sɛ ɛno so yɛ adesie deɛ na kyɛ sɛ yɛtumi kyerɛ ma akora ne sika bi sɛsi a yɛkasa yi yɛ a wobobɔ odin bi sɛ kyerɛ mu ma no 10 million ɛkyɛ mbrɛ no 4 million ɛkyɛ mbrɛ no 2 million na kyɛ sɛ akora no wawie n'adwuma yɛ ɛsɛ sɛ atatadeɛ bu mu a ɛsɛ sɛ ne nsa ka bi na maame kasa no wohwɛ a maame wɔnam papa yi o wanya ne baabi kɔ yi wotumi sɛ ɔne ne brɛ pa ɛkwan bi so kora maame sɛ enka sɛ papa no o interested time meboa nansan ya enti papa maami kura no sɛ wo obi wɔ ne fie pa so ɔbɛsɔ adi n'akyi no kora papa no agya padeɛ no kora no sɛ bi odua bi ɛkwan bi so ɔbrɛ anakata twɔ no menya adwen onya danseni akyerɛ sɛ obɛtumi adi adanse ma maami sɛ me na medua bi kɔ asase na wɔka na maami sɛ odua koko wɔ so dua yi asase no nya nkora asase wabrɛ na mami wampere bi ɛna sɛbe ne baketoa yɛbɛsrɛ na papa ka biribi sɛ ɔmɔ katatwa na ɔka asɛm bi papa no ɔno ana sɛbe ɔpɛ ne berɛ nkura mɛsua sɛ bebree nyinyini ɔmo nyinaa nyinyini wobɛkɔm kora na obi wɔ kora na yɛde ne hyɛm kora ɔbɛka sɛ bi kora na mede nyɛ masɛm mede mamhwɛma wɔno kɔ wɔ hotel bɛɛ fɔ ɛna wofa ɛyɛnkaase kɔ aha na hema kɔ ɔwɔ ne nɔɔma bebree wo sɛ ɔtɛ bi wɔ nsa bonkum ne dea ne ba no baako so ɛfɛ no kɔdua ne dea enti saa nɔɔma wɔ nyinaa no sɛ nka wo kɔm a yɛbɛsɛ so mu tie a na wonim deɛ ma maka saa asɛm yi ghanafoɔ ntie saa asɛm yi paa biribi kyerɛ obi adwen na ɔde ba ha pɛ ɔkɔ pɛ yɛakɔbɔ dwa ɛne wama yɛ asɛm so na ade akɔ fm station saa de ne ha yɛ paa ma nnipa bi de adwendwen awu mese wobɛtena ma asɛm ahyɛ wo tirim ama wawu deɛ
kawasam wo de kawasam maami ba wa ba yi se omo ne maami tena se bɔkɔ na maami te no ma bi ase nka maami obɛpɛ de wa aha na nipa bi ba no sɛbe ɛnto wa wobɛkasa ha deɛ mo so anam de masɛm akɔto FM station ɛnto wuntra eduruma bi asɛm timi to paa na opo bi akyerɛkyerɛ wasɛm akyerɛ no ti maami wɔde na asɛm baa mu ntie ne pa mimi ne masante asɛm yɛna ne kasa yi ansa wɔ kasa mo FM foɔ deɛ ebeduruma bi ne maami kɔ ɛho kɔ yɛ hi sɛ waso asɛm de aba FM station nanso maami sɛbe ɛnɔma maami kyerɛkyerɛ mu de papa kyerɛkyerɛ mu difference ne so ɛwɔ kwan bi so difference ne so maami di bi abɛka ho papa yi kyerɛ mu kɔkɔ asɛm kɔ de wansa nka asɛm deɛ wɔkyerɛ kɔ MP a yi kɔ de yɛnim na papa yi kɔ mete sɛ wokeka ɔbɔ edin bi ba me mpɛsɛ de so ɛno ti sɛ papa yi kɔ no a wodi adeɛ yi papa yi odi adeɛ yi so yɛ obi ɔpɛ sɛ ɔhu papa na gya padeɛ paa ka maami na sɛ bɔ ne na yɛdan ɛka bom na wakyerɛkyerɛ no na gya padeɛ ne ade yɛbɛsrɛ papa ne ma na sɛbe ɔmanya baabi maami yɛnhwɛ ebi kura deɛ ɛkɔ so kura na wɔn kura ne bi a na wɔn mu nim ne ɛkɔ so yɛbɛsrɛ yɛ papa no wɔde ntutu akwati yɛ nana no na emom no yɛbɛhwɛ ɔmfa yie ntua yie sɛ ɔpɛ ne brɛde a ɔno ana ɛpɛ ne brɛde ade bi wɔ hɔ a yɛbɛsrɛ ɛdan nankasa a yɛreka ne ho asɛm no ɛdan papa yi si ɛdan no kura sɛbe yɛn kɔhwɛ deɛ ne mu hɛ dan nyɛ yi bi a nanso obi antomago ɛyɛ nade akora ne nya dampɔ baako no hu sɛ me papa agya padeɛ a sɛbe metua anada kaka no sɛ yɛtumi hu sɛbe o nyansa anaasɛ amanneɛ ne amammerɛ de kɔgye akora ne sika maame kora mo kɔ ɛwɔ se mesanka momfa no hyɛ yɛ mo se daabi sɛ yɛbɛkyɛ agya padeɛ no wobɛnya bi nti ɛsɛ otua maame kɔpɔ bɛsia bɛtua yi ɛti wode yɛbɛserɛ ade wɔ asante anko anaa na ɛta ha adwen wokɔ ada traps no a ɛni hɔ saa yɛkyɛ adeɛ a pen ni wula da ho a yɛsensan biribi akamakama ba ha nko adeɛ yɛbɛsɛ yɛ papa no otie ɛne anwiafoɔ no nso tie ɛne adɔfoɔ mu nim saa na ɔma ɛhu tie sɛ mo ɔma bia anya adwobrɛ na bebia papa na gya padeɛ obiara no sɛ yɛtumi kyɛ ma akora no bi deɛ a deɛ aka biara no ɔmo mmiɛhu sɛ sei ne baayɛ na akora no nso ɛnya ne kyɛfa medase sɔfo brɛ mu katakyɛw medase na katakyɛw yɛn mpanimfoɔ mu tie yɛn ɛne ahemfofoɔ ne ewiase nyinaa ehunu sɛ media wuntimi nyɛ mfiri bibia mu enti ɔmo ɛnto mbo ase wɔ nneɛma bebree mu na media no efiri president so besi assembly man ahemfofo akɛseɛ nyinaa no obi bɔ wakora na ɔdam ana lawyer so kora nya asɛm na sɛ asɛm no yɛ papa na sɛ ɔbɛ sɛ ba bɔnten a ɔsɛ mo fɛ media na media fo so abam nti ana ya me ya sɛ yɛnnuanom bi nom etimi social media for na ɛkɔ pɛsɛpɛsɛ na me concentra police station bebre ɛbɔ ya baso ɛwɔ sompa na obi so gyina hɔ munya na ɔmokora ha adwen sɛ nipa koro ya so no onya kwanya na obetena TV na ɔkasa ɔno so obese nipa man fans nti yɛbɛsene lawyer for na yɛmpanifo ɔmonto mbo ase na yɛnyina yɛdidi bom ɛsan kwan baako kadacho bema papa no ɔhene no you matter what adeɛ bi ɛyɛ bi a ɔsi yɛtu Mmrika kɔ ne naso na yɛkɔkɔhwɛ because ajapadeɛ ɛyɛ baako pɛ koraa na akoraa no wɔyɛ papa no twotwo mu twoba eti wɔsɛ fata sɛ ne nsa ɛso kan de sɛ dan yɛbɛbu agu na asase no de pen ana wula ɛbɛto saa asase no sɛ sensan a sɛ nipa 13 obi ansan kan de pɛpɛpɛ ɛdedigya wɔ yi anim na nenam na sometimes ya na ewujadeɛ omo mbedi adeɛ no ya na hɔ no mentiase bebre sɛ yɛ de adeɛ gyawa ne de asoawo wo na sɛ wo yɛ ne yie ne wo ne mate because mbenefo sɛ wo yɛ ne yie a ko ne mute na wodi ne ma wo nyina abɔ so sɛ dan no yɛ de mpakura simu a yɛ bɛkyɛ yɛ pan yɛ wuram anasa akonya kura de nkomura wo wusimu sɛ fama no na won kyɛ ne pan konkodem enye wasɛm na wasɛm wo sɛ nyɛ na djuma baabi enti fama no na asumwie mbra afi ye fra wa wo se maame atete wata so do aba radio station na wada wo ma fa nkwan se se obo odua ono bia no onim duabɔ obo odua enyeye odo kokɔto bia ne kakra no odo beto adwane adie no onti fa nkɔkɔt enti no fa nkɔ enti da se bre a wo wi amoase ya moase de ai jamase agro bi boa dan se etu bi ya konfo ai ti dia so ai on peso aso mo ne na nantra senkasa no fa se no konfo ti da so
ni nua ba pa ne papa wani ya sani mi wofa ani mi anka se me ko woni teacher dey try no onwa nana papa no minen ba kwa kasa wa mi wofa misre no omfa akwana japade ma no me mpasa omlafo because abusia no woni onua no nana konfo ye ne na man kwa akiri o se mabafom so ni konfo no kra nasa ti so ye papa de kasa asma no woni ma konfo pa o oh masa to what na konfo me konfo oh se wo ni ba ko pera me ka ye ma ka se na makambone na makambone na dabi wo kyerɛ sɛ wo kyerɛ mu no wosi nkɔmfoɔ na membusa sɛ ɔnim nkɔmfoɔ paa na maka bɔne mene nkɔmfoɔ sɛ na mabɔndi wɔ radio so ɔnti menka wasɛm kwamra ɛnkama asɛm o kwamra ɛna fie o me nua no o kwamra wonya na woma bi ɛnti katakyɛw wadaworo ma menim sɛ ɛfie hɔ deɛ madi agorɔ akyɛ almost bɛ 10 years ni madi agorɔ akyɛ ɛfie hɔ paa eti ebesere nana minim sɛ ente saa yem sɛ kasakyere bi na aba na ama sisi abe mesere no megina nanim esori nam sɛ meprakyɛw abofra no kyɛfɛ bia no onya ne tumi so na ɔmfa abofra de ma asɛm fa asɛm na asɛm fa asɛm kɔ abrotia ka cha bema e ba cha me da sena wankasa uba oforisu sɛ maame ya wote ani kurom pote na wo free nti ai nti wɔ sɛ yɛmfa nkyɛ ama ne papa wɔ sɛ yaw yɛfrɛ no nsɛm pii gyama seta bre ɛna ɔwɔ no na di ne papa a wafiri mu na deɛ nti no papa wɔ sɛ yaw ɔno so de wɔ sɛ yaw ɔsɛ yaw to wɔ sɛ yaw nti wo papa fi ta bre yo mami firi wo papa fi me bra ba no wɔhyia ne soa no ɔso papa nso de nsɛm pii nsɛm pii ɔsɛ ɛgya sɛ yɛ wo papa de nsɛm pii efie ne fie ne deɛ bɛbɔ abusua wa odi ne papa de nsɛm pii nsɛm pii akyɛ so kyerɛ mu ɔsɛ yɛ ɔgya sɛ wo so hwɛ ne kakra afɛ na na nso so waba yi ti yenya obone wahwɛ wansan wakɔ wa ya no ajo kes ka munya wɔno ade bɛma na kɛsi kara deɛ ɔba de bɛma wo ayo na so de wata ma wo de ba waba yi wai bo aba kana cho bema obahwɛ sane se wa no wontimi nya wo a sɛ kwaako obahwɛ sɛ yɛnim wa no wakɔpɔ ho asɛm na wɔkɔprɛ wo ho ɔtom ɛsɛ wohwɛ no ɛhyia me so wa bi so wa te sɛ ɔsɛ ei agya bɛma ɛno ade me ne wo nua no yɛbu ada se tɔ nansa mekɔ agono adɔkota koraa hɛ ɛduru ɛtwerɛ ma mɛ ne bɔ me ntoma no yi menyɛ sika nkɔtɔ ma bi de twuma si metwa ma ne hwɛ no wɔsɛ na aba hwɛ no so obi sa sɛ wɔsɛ te sɛ na wɔsa nsɛm no gu hɔ no no ɛmu deɛ wɔbɛboa bi aboa nanso wona na bi bɛsra ma ne timi wo okay sɛ sra wobɛsra me ne deɛ yɛ sɛ obi yare da gyi na wokɔhwɛ no anyɛ den na wokra kɔ no sɛ wo na na wabɛsra wo kama yɛde ne to me afram please nti wabɛsra me nana te sɛ yɛdedi nkɔmmɔ akɔra no ho yɛ ha na wɔkra kɔ no ɔtwa ho so kyɛe wohwe adeɛ no bom no ma na biribi kurem me ma mewu afi mu biara so sɛ yɛohia ɛwu afi mu ɛyɛhia aberɛte akɔ ɛlɛkyɛ ɔbɛma mpakyɛ me da ase na ɛnyam sɛ yɛdwuma no a yɛyɛ no as media personnels no yɛma amanfoɔ ne wɔn a wɔhwɛ yɛ nyinaa ne nkɔɔfoɔ no a wɔn tete akyire no ehu sɛ yɛn we are watchdog yɛka sɛ watchdog a kane tete no ɛna yɛbɛka sɛ kɛnka bi ɛwɔ hɔ no obi yɛ adeɛ a sɛbi wawa no nduru dwom no uni kamafo uni obi obeka ama wonti no na ye wro wo ka wa e de fa wo betiri e twa nkontomo ane ye de afa wati ko se enkonko wura wanum enne media ne ba ye no ya ba ba ye kamafo e de ama wonom a omu ni obi obeka ama wonom na mamenka ntre papa na edi nkan o se oye lawyer no
say media na yɛwɔ hɔ no we are the fourth pillar or the fourth realm of the government enti no so ɔka sɛ maame ni ɛho kwan anaasɛ yɛyɛ ni ho kwan sɛ yɛbɛ ne papa no ɛbɛ kasa anaasɛ ne bɛ di nkita ho ɛde afa agapade a ne nua no ɛka mu no ɔno ɛhwɛ akyire na let me say sɛ nyame sɛ wonim n'adwuma as a lawyer ne nsɛm na wɔkeka no enti so ɔyɛ lawyer ampade a he should know all these things sɛ every Ghanaian has the right sɛ onya problem anaasɛ onya asɛm a baabi a wɔpɛ biara sɛ yɛtimi ɛka asɛm ɛma ne wie peye ɛkɔ no obetimi de akɔ hɔ ebi te sɛ court obetimi akɔ ebi te sɛ obi a ɔyɛ counselor hɔ obetimi akɔ radio station TV station we are among obetimi edi akontino arbitration ntino wo hu se yete ase nom no sebi enye se ye ni hweye ana se ye nimde ena ya sori aba betena ase nom asebi enum ye ehini ntino ye titi ena amanfo nso bebe titi bi ya mayen enti aja so call lawyer if you are lawyer na se wonye lawyer ampa se your nickname na se wadwuma ampa this is what I have for you this evening me pa cho me comment samso no katacho be ma anka ne no na PNDC law 1111 emaye no na ye hu kwan a obi free mu na se wa anye ensamanse ana se ensamanse sana ye de eniema be fa so ana se japade be ne che no ebe fa so nanso wa bla Jerry John Rollins nyankopon fa ne kra ensie wo ba ya obeye samra we se no etimi aboa masese ankane no na ye twa ye ho me na kootufo na me na adwo adonko mote ase na sa abre mi didi wo mu na ase nkakran mfie kodwo ho nie no sa abre no ba ye ne mra ne ba ye na beboa ye ma se wo bi efri mu na wa anye samanse a yenim kwan a ye fa so a ye che japade wa bla bre bi amem na ma men kan say eya na eto da bia edufode pe efo no na ya na sa ne ma bi say no eye den de ma wo no na me hu ade cross nti a ewiase e ba ye obi abebo ne bra wunua boye wanyame aye nadom wanyamma ya o mu free na sinimu aba asase so kere cho be ma enka ne nua no anyway wono ya wakwa ye minim so ye busua panyo so ye de adenu wono hwe kira toto ne ma no enkeni kwan se sa ensem we se kura no wasa akoye papa panyimu te se sa no etimi esisi ne naso anase eteteto ne naso enso nyam se ne nyina no aba na aba no so no hu kwan ye obefa so a obeka maami na sebia so sebia kronto wonni wo bia obegina na chi aka ama no ewo bia ne fie bia omufi se bia wonni wo bia maame ne se owo ketecho be ma ne na bedwafo nti no obedwa ne adbetoa yen na yen so de yenim no ye de aboa no na wagye etiefo nso so adwen na ye wie ne aka ne nyina bom na yefu a se ye hwe na se yentimi ampe ne pomasi bra no nti ene ye wo lawyer for ho no den ne adane de ama wonom eti be ka kire papa ne se baabi a ewo se ye de ehye no wan fa nhye ho a efrito enti no won hwe na won toto niema ene che ona ma mi kasa ne kasa no se akwada no se wo so mo kasa mo gina dakaka no enti no enkomo ne nuanom bi enfa abofra no enhye wo mo yam na ehwo no se nka wantua sika ne bia ene wo ba ha se no manke ni hwe ka che ne se ene wo nko fiefi se wanya sede amamre ne amane kwan so se wo se ne ba no otimi tua dakaka na emom se wo yi sika se sempo ana se teku na wo de kwa ye kotua ye na wasa ye ne papa no de siedie nso watimi de bibi akwa papa hankia no se wonye oduru kwan mu ana se bia baabi na sesu kwamo de na wo de atonso anom ne de eno no krampo no de adanse se wo hyemu bi apart from that koko na wo mukoton yo so mukote ya omukele yo mudi 200 Ghana cedis baye ene bia mu so sika na omuka se papa ni ja na kire ti said o ka se 300 and something million no yo mo ble akwada no 1000 Ghana cedis na apart from that o say 450 Ghana cedis bin so no wo mo de baye no sa ne ma miensa we se no so abehye mo kena se ya mpa se akwada no wo ye na se de ya wo free eja na sene mu baye ntino bibi wo ho a kerecho ente sanka ne na obi kwhye dem light bill ba water bill ba ne de akwhye dem obahu se ya kyerɛkyerɛ obi anim de epe bia ne de ahye ho efiewura ontua bi ne nananom ne busuafo ofie onyina ntua bi ne de abɛbɔ ho wo mo tenant fo no nkwa na etua ne this time around things have changed enti no se
bia kokoo no sei na wo ho ye eka num eka mienu ye kwate ye no bia sei ne yenyaye enkwada no ye dumien sente no ye che ye samo che ne sempanyin mu krapo na ene ye ma panyin se ma panyin se bedru akra no so no sei ena wo se yenya na wonti bi enkonkwotena se na wa se sika no se yesen wodi 200 Ghana cedis ha ba sha akra ne nsem na papa ye kan so a wo se ye mbra ho na wa sa akwafa wo baby se wo ye lawyer ntino na emekira ye mla ye ka kire ne se media law and ethics we learned that at school ye ni mo de ena afa biem so na nyi ono nko a ene wo lawyer we also have lawyers omo back here eti ye ka asem a eya ye nkan hu se nyi omo nko a na akọ school sebia so sebia kronto etete ya se no mu ya nkọ school krampo na ya ye adwuma na che obi enim na adwuma mu mrante no saa de na papa na ye ne mesre no won fa ba bia eniema ewo se eda no won fa to ho se de be ya kwada no ne sha na se ne chefe biara ewo agapade biara mu no wode be ma ne se busua ni mpo asase so ela papa yi okodo okoko na ye ka che ne se akwada no wo mu chefe fi se ne maame korampo no e ka ho bi e na wo mu dua kokoko ni ntiketa cho maame fancy ase no ade ba kwa na emi ne se every lawyer will tell the media man say munya information na mon cross check it samoti will be ho asema mumisa no ono ne side of the story 3.1 sana da bia moka ye free police panyini ba afidie so asa no woka ye free lawyer na ye ne di nkomo a sede lawyer sa church no first na moti asem no munyu su story no by one side mon ko nipa ne cha na mon free no na mon cross check na munya ono so ne side of the story sade so okoye na se papa no ne wo fa asibio se de baby ye lawyer so ase no so matentwuma pai na fe kura adwuma no yenye ne sei sel I media man na cross check ya modern litri so ngam o cross check so a o se me man ma na se me man kasa whatever which is which really bad very very bad. Nti ye besre wo wadwuma wo ye na minti metwintwa wanem nti me so me ye madwuma ntwintwa manem na so pokura wo se wo manen kasa fine sa na be use story no if so ka newspaper o se ye ko ren che no o so won kasa na de asase ho kata chon se me kai efie no ha lawyer me pese me bonidin lawyer kese pa okure mu one abawe bi nyasem na e frɛ no na lawyer bae no in fact odi ne lawyer sem so say ba bia be fro bia ye office bia se say de ukokoti e ka se lawyer bae ma na konwa cross o me pam chom ma me nyina ya asem ne koduru general manager dada enim no free case no so and a crack and night general manager ji asem no ye kama asem no ye kama ane drum mebi wo ye kan ikura ni nim ne lawyer so ebi kura na bekom kura no na onye lawyer e na ode lawyer akoto no so sa lawyer wo kan wo san e lecturer sa e wo tech mo kataja mo e wo university hono e wo ho ne di ne nye enye di ketwa di ni e so e friend wo bai ye ma na konyo so mpam chompani fo ma menyina kopem time a enya time na chance I call seven no cry a friend no ye nya no you story sa ade e chen no ba no ba ya kra ye general manager no kan say oh ne lecturer no ne sa no tell ne law university oh sa I mean that say okay your friend no okay sa asem ne pa ti e be srem e be se wo mo ya wo mo jeja nchen ye sa no abusafo mama ye nkwaye ni mame nyanko proper next week ada benya kwa bi abra na my lawyer for a democrat ankoma no nye se bia sebe manso ne e patwen omo frɛ no mbɛkyɛ ne mani so sɛ ɔno kora mo ha no ho efisɛ papa de mani nyina anim ne papa japade wo so ɔware we wo so nim papa na japade ada na jatu ahene ɔkɔma ne ho akɔkyere ne saa bonyai sɛ wantua we sika university sika midwifery sika obi antakyo ye papa de yekoduru ye no wudi a wo maame pa no atoa so so wontime ntoa so japade na ye kyema mo enu ano no se obi no obaye de a yentiem na maami nso no omopa ka maami na esa nkomodo omobo no cause maami na sebe obetima kyerehye bebi ajapade bi wo na betima kyerem ti maami eni kwaso mi ntotwe na me minima sante me se
maame abahe sɛ sɔfo so ɔbɛkɔ so ɔkyase nti yɛwo de katakyɛw yɛma sɔfo nkɔ na wɔn nkotie okay fi maba abusuafo nti ɔyima yɛ abrawae na yɛwɔ office baabi a yɛbɛkɔ akɔyɛ nkrata bi ama wo why ɛbɛyɛ tietietia sɛ baate ase Sumpana 3.1 oh ofuso wani mo na yɛ dɛ ya ade ofuso ɔno anim sɛ ne sɛ wa na aba na ɔbɛ bibi ama no ayo yɛ nase mfani ofuso no nti ne sɛ wa aba yi nti wɔde yo papa yi yo ɔda no ma wo sɛ yɛ amemfa nkɔ akɔso aduro yɛ hɔ yɛ abra na no so memfa nkɔ bɛyɛ why so obehu kwa no mama fa fidie so so ababa fa ne ko oh so so antimi anye bibia na kyese ne se wa aba na efu no mu ona akɔhwɛ Sumpana 3.1 ne wa ye bibi ma na oba no abona ma ne okay abusiafo mama yenko ensem aka no so yewo feedback bi epese de mamo asem ne esise no sa asem ne maso no mo ante de esi ya na emmoa ya na nkasa kora emmoa ye nti soon and very soon no asem di so no eba na no achi ne be ma mo ate esise no na nsan papa bi ba ha sei edna asem be dai se na yire eje plot bi ewo kronom kirase na yire da film won ne bedin na eyeye maame na film na plot no omo asi eda no na de kakra akada so no o se odi kro no se on fa plot no ma no chirenchira ka wa hapa na mekura me yense metu ho anamo on se eno na me ka se mo se enne ka mekọ kira ase ho na ya koka ho asem na enne papa no ode asem no beda ye no no ankasa ba ha enti ibetie na numu asem na ansa na no na ye kọ asokore mampo akose ho yade wo semense ba clinic everything is intact. Everything is in perfect order. Bibia de ye ewa ya sabia ho. Na in fact ukwa obabo nsem wona wodo ya de frabruchi memo ba ho wo nyina kanfo semense ba clinic enye eho fe no nko a emum adu papa wo ho mfidie di firi pe hu ba bia de wo sa wo de woka koma fita ne fita na ka so woka na ye crotch na ahye na ye oboato ye crotch na mempe bi mra ye sei na akoto bi abatum na ye fe sa fita da ehunu fault no dia eno na akwa bi ma bi ka say ya no pa no nso no be fa fita ni ko ho o him fechire no akotu ha no wa de hatu wa no agwo miawim na papa no ba ya nwumre be no na no se fita na ete say ni tri sheke no mu na o papa ka na nye yo adai 3.1 o se pamfio na ko ka memorial wo sa no o se wo se say na wo unity africa no mu na wa ka che no so me se pamfio na ni sum ko mu no africa ro so popora ade ya na e fa na pamfio ya kwa ka memorial wasa se woni fita ro ho hwe emom se wotimi kire se papa eye we na aseya na nka papa na enye ni daso na de kura ho ka na ho bosia no wope se ukwa semense ba klinika ade a ema wormo daso nkukura de se wo de report a waye ne ho nyina nka nkire wo ombe firi na omo report omo de beba no ene abrochiri ne pepepepepe obonzo ya afo no bodi tirinko se fitani hu fort work mu ana cheso obetimi aye enti semense ba clinic wo yaade oba nwo be ma nwo a eho adwuma no omo na eye ulcer arthritis suri pancreas mu nyarwa typhoid ene na busua dom ni nyina enemu yade bia chlamydia gonorrhea syphilis nyina wo ye ho adwuma oba fi chikuru mo hawo bia
anemia yade bi de anemia yedi moja gu ma wo no a yedi moja siw so a yade ba chi na we amfiri wo hinu mu anso ne engu anso ne moja na we hu pa ebinim se abonsam yade na enso ehu aduro ho pa prostate sembia malaria de kra de banchi ke so liver ho aka ana kidney ho aka o be ye ho adwuma ogidi o wonyi ni o problem no ebe solve abusafo ni american say no anso afaka ewo Dr. Mensa ana se abu post office also kwaso koremampon na wuduru ha wo se okọ wura bank ho akoda bie ni maskompo wura bank woni di hwe ni mu take kwaro so o fe dwada ni mu edwana sa ifi eto aso no a asamense ba sopo ho abidro nkoa no ton na samense ba clinic omu ayi edro bi number 1 Semens Vital Herbal Mixture hu papa sa edro ne fe na gan no mema de hwe how far bema to agan bi no ma oba de kode nyame ase oba kode nyame ase abranti bi oto agan bi no mo ne yishi amos Mmrantehene na Ghana po na msa dai wanu bia na no so da bi be man na no ye no da na wona wo da se kwa no go sere ye wakabi on kasa ada na wo kasa pa kan ya de say wonu papa no ano wani ate Sumpana 3.1. Okay. Again on Mmrantehene enye easy do wada. Akobi na hwa da ye nkwase eduru saro. Asem se be manum again bia anajo no yesurudokuo. Gangan. Pusu be koso sa. Abusiafo bembe bia wato bia enkase do na di ni hwambo da eno ni bi ho edi hwambo efiliu na chewo bi abadem ho sim bia hadwe okay eye memedru amanfo atoche memedru bia asofo num bi mpanimfoɔ MPs nom ministers nom asɔfoɔ maka awaka ya pokra na katacho kasi je ni mo yenhwe mu ansa yenhwe kasi ni yen sechi ya ba sechi ni akwa sechi kan oh no enoma be yo ebebu ani yo abusiafo sisi ade bia be ko mebema atimi apawa kama pa o perodo a ayasoko mampo semense ba clinic ho ena abenya rodo afi ba bia to abidro ni abrofo duro bia won sabeka agan obi a wo ba efra kwara na agan o pane mrane an wo pajaransa bomodna na efra on number no na bibia omo no bedi hu komo 0240 61 60 61 0240 61 60 61 say WhatsApp nti wo frɛ no wanya wo de WhatsApp wo sabaka 0240 61 60 61 yo abusafo mama yenko ensem so panyina ode asem no beda ye wona kyira ase di kuro ensem no wasaba na mama yentie DSC no yara mo pepa panyimpa ye mo akwaba ya eja atsai na me adom boko pacho udi no bio ye frɛ me kojo da ako jo aja da ako be ma wada roma na no wode asem beda ye se yebu nsem age wasase na asisei na we de esi ni se sa to ma me kasa na oba hima bi su 80 sa to ma me kasa na oba hima bi su 80 enti Abraham kodu fie na oba hima so da yi de Mmrantehene de obekọ de ba ye be check akra enti ma me enti o kwan bi na fakọ na akọ anyame bebo ama bibia yi ena eja o kire me kwan bi so na de ye kọ ye
ene yakotena ase no kwa beso o cheme o hini bi oba bi ntimi mo hini mate ha ti yakọ na ya ene okotena ase yakoka asem no o hini odi kuro no o mo fre odi kuro no ho bi na de obeto asase no so ho bi nti enyina na wo ho ena o fre no o se sa de a obi anfa bi pam na ti ade pipa toto ho no o se sa de o no ogina pipa nso na abuya na eja nyame adom obuya ma se menkofa masase ti ena eja me se waka mam de a me ba ha ena de betu manim ena mo bo ame e ma manfo tie no obi so so me sa e ko ba bi nti adu odi a wo se me san ba na beda matiefu nyina ase ene mo so me de maseda e de bremu eno nti ba okay on clap Nsambona bidie ko jani na say okay abusuafo say obi na semba sompa ha na wanyira kwai no kwasem ni oso de bae ne na ho ye weke pa se no kura be de ye de nye se ye weke se won saba kan asase asase fi so di kro kan se e ho no enka ho nti ya nkwara no sade bi ho ya se mama ya nto aba se sabro ba kan okore sabro ba kan okore yo se dada ko huli bombom fire why be si so fire no na chese nema bebre na ye nkwara abrem na ye fa so omono mani wo mu di bi mani obi ani nim ani chimpe ana wa ba we wa ba we na tia koti etini wewe tia koti etini wewe ni etini akoshi otanfo bi obetima timu se cha madi ayo o kan wi se bebo mimum de na me peye hwembe yumpra ano hunye fa ye nyi uda se ogina wa na yapon hwembe yumpra ana adada ntoma muntu ya se yede ntoma kata ya ne ma na ihehim ano zuna e kama pa na sata ne ni mwe so akọ gesi mu mat makre kru ya den menye bi ana antu achire na ema no so a na ye kofemfam wo okwa afam ema no so a okwa afam no kada chaya so ya braso ne ye di apepa da ma me be dem papa to ai underwear mo no ma ada won sha de mo no ye nkodi sa akro ku pie to tatete na ya de ne wa na school mo wusi obi ready bi pie to nye yetimi awura oh kanene ya braso klampo de bi o ho a yetimi bo ho po some no money na na ma wiase edo o ja satam na ma sabin kronke to mu yede ko ba kro kese mu ebi ni ho e bra de na yetimi de anka ya no mu se yede ko wo so ba ka ya wo mu efa gyan ya pack anka ya na ebi okro utiri nya obi ani timi otimi de abo ehiem no adwoso agum ne ya bo utiri ni wani ho a apa ba bi du traffic abro ba di petri mu ache yo payimpa ye nyina ati nkwa ye de nyame so ase se aja etire so da ye wode asem na to de da na wode asem to de da na ekiri boko de abrante na ase obeka ka se on ti ase ena so on ti ase ba bi opidi on fa nko sa de kano ye sa na odi jabufu kwa nti eno po de enyehe why menti ase de sa de kano so ekiri no nti ase ya juma atacho ne entrance mbi wo hakaka say baby omo koye no e good say opani wa mo ohenpon no uni no kire beka say wa ya de pa na etie ne a emse omo kan bibi hye ho say nka betu nkotwe bebi atwere na so panifo say bebi akekere aboa no say bidwumadi aye di ye mantam aboa no wo kekere no a anye ye na ho ana besa da say bebi mantam aboa no ho ana obekwa akosana no wo kekere na to ho dia obetime huri kura akonda wurem ba bi kura wo pere na ho sa de ema makan be say inima sante asem opening kanya ne pe sese binka nanan bi ni nakasa na omo ka che nka etu nkotwe bebi atwere nenso ya na yetiefu bebi asem ne baaye no obegina ya wo kasa ye ne aba mfaso no ya na nka efese nka ye kakura nka bebo ohenpon na abaso nenso bibi nti se na etie ye na nya boapaye se
opani sebe watiete nanim ananemom ka sese ye bona ba na bibi ntina sebe ye de ne din ate na nya ne amo iti ye dana se paso no so aso emu amma bibi ayi dai akwese na nka katacho ye pe no asamba se ya nanka ohenepo bi ana opani bi abesom nanka aboa nipa bi no ma o mo paso dwe no okose ya se na o ye se asa no de akọ radio so sister bi ba had na asemba ni hu se a hot part baby ya police for juma and ya ka so more police for man ko bo no man ya na ni paraphrase say asem no e court I want know or the court na radio so ama me or the court also so by sister the police for this year and what they could call FM so now ba nya police for ni bebre asie de say kakra bi na te ase kakra bi na te ase adwuma no kura eso eto da bia na meka se Sofula police station Asem Mmrantehene asem bia bedura na yesi woni mama no ya kan te ase nya adwuma ti ya yi kofi ntimi so bomodna da kohwe mai me quite less than 50 minutes na maka 7 na bi me feel no so why are there ya da was ni so obamu asem de bika ko ke yi mu no so ani bia mamu ofuntu frofo da je frofo obu na football eno so de enye no le betimi abre ya adwuma ye be ko so aye nti omo ni yanka mom yo pa nti aseda na de ba no Katacho, nkasi bia o mam kwa ka jame ka asemi kan okay Katacho won sa asem we ba ye no minua ka asemi se obobo kwa ye minua eti e ba meka bia ma no ho no minua ba minua ba men institute se unua ne hwan bobo ohene no dikro no unua no no kra di tum se in case you baha you could kasa bi ba onu mu ya enti e ba sa no e ha me kakra na so mantianda ablante na wo kana asem se onti ase yi popo brimbrim ye ni na tena ase asa akase wo ekiri enti minim se ye yakoho on se ye di agro ache ani ya nanti so ache enti makoho ne wo hene no odi kuna kokasa sade a edi din se ye beba no ontwe no homfrim na asomdwe mra because the okuta first paper dey na wontimi nyi first paper ne nyedai enfrim enkofa second paper emfa nye adwuma ma ne nye eti ye tena ase ne nyina ko wie se ye nkofra brantie no emra esa akofra brantie ne ye di experience ye dey kasai do otiska kakra ne toye eti ye de ya ayemchise ni popobri be ba anti menwia enka na komantonye bibia bedadin ademono bia ye sa na tie eba gigi ba ebeto din kuma bo akro opera sabe pepe afezi so ni obe kunu obe besere obia se obia de na asem ba na so obi te se ebia ne nwia ne omona enche se omono begina aye tenchi a depi ye the discipline me wiase nyina nim se kobre boa e ko team si radio so no aye discipline o de nam me ma se wo ye ma me kwana beta odi fa me twu woni me nso obia eti mesere adwuma no ya ye no efichiri nhyira ka nyankopon se enam ye papa Mmrantehene so katacha obema akom hene okura se kan di agmono ono adawromanti bibia akwakotoye enti mesere nana so pia mo ne adwuma enyam so nhyira medase abro tia fa kakra so so na katacha obema mpacha medase na katacha de hu ye so ne beti hu badwam ne ya na ne ho na nyankopon de wache adasa nimdeɛ ne suenhu nyansa dodo a wɔde adom wɔ na bribia no obi obɛba ha sɛ no obi agye sɛ de ya da bia wo gya no kwan a wo di gya no sɛ gye sɛ wa ma ha sɛ no na me so me ka ma asɛm a ya me ka sɛ Asem Mmpe Nipa dwumadi asui sɛ wo ba wo foro so asɛ no wo di sun wani ahahan de ha wo bia na kyɛ sɛ wo di ho abobo no by the time a wo besane down no ombra ha bi mo na de Syria ahya wo mfompo ma na ede ba ha sɛ no enti we nyina di adanse se wuti fie na se wo problem na se wo how bi kodan na adwendwen bi obi bu wafa so obi ro ka wafa better because wo tumi ana se bia officer ne ho den chen wo e wo honamu honhum ne baabie mu a fa ne bra Asem Mmpe Nipa dwumadi so kare che obema besom na ye nyina yetimi aboa se de be ya pepepe ye nso no e beto baabie da se senka wa mahase nom ama keteche wansom ama yambobo ho a
enka minjin di say nana hime ya wo friend no no enka obeti asem no krampo no wa friend no enti yeda ase na wo ma ya omotete nchenchen no lawyer na wo ka no wa ya anya nka we senka obi nje na asase efinisem ote wa na mo kan dem choma me fancy ya da wase ene na panyimpa yagu shiri de na bibia akọwe emum ajawo de ba ye yi esa o ye yi na be ye ya ene de amamre ne amane kwan so no yi si kwa akọbi a okowi a na mesi ye na omo akọ no bo ase okoje na won kwa se obi fidie yi akrante kasi bi to yi na odne ba no yim ho no opeje ewura na odne shaase se opone a 3.1 so na won me do bi ehunu ba ko se se ka no hu so de akrante na se wo ti mu wi akwa be se mi anko no ewura che so mo mu nyina akọ na akwa ko yi akrante no no so de ko se be foforo nti oba ko bi so ode hu so betimi apai sa de wo so nya ode a oso en kwasi asem si akwa moto wa munya yi obi ko ye yi a ni ma ko ye yi to the mo amo se da ko bo mokoro no obi ko bo koro no am so mako wi a e de ba asem ne hawa wo kan o si ja Sumpana 3.1 o ye yi am ko ye yi obi ko ye yi na mo ko ye yi ente panyimpa wa bede asi na se bia kona ba ya na ya producer si ayi nti na ya yi sa na ayasa so do ni mama ne no obi so on talk ya de fe pa o se men kan je na ya ta bia ta konto sa ye kume safo se so konto kwa so enye o safo konto kwa na so fura fo nyina so se o mu ye me no o mu pe o da no hana se o de wo ye mi nyina no a o bumma me adane se asem we hu no ne mat guy da no ne hu pa o se ne ma obi se ntokare ne fe yo nana omru wonye o sa nana na wanya dada na se woni ni sia ha ya no mini ni ko sia baby no wanya ye ko wedding bi sabre nya no wanya sabre na mini ni sia radio so da na ade a omru ye no ka ni mu no mu se nana wanye ora wanya he so onye yi na ko ye ya me njira mo kwan o yo ra ane ya jao nyankopon pa me de feedback damas pa yo nti omro jan kwan na bra ka me hwe nan kama ma feedback yo producer sorry producer ma he me ya jo djuma executive producer jan bra why ka do feedback na ka ba ko bia na wa hunu kwa no ampia yo mengo akọ yo kata jo wadarma ye be ma tiefo aso ate se ya na asise no bigidi se na no ye na ma na mafo busa na de mafo busa ni nya na se kire ni enche bia na obabi na se beda se okoje ma me bi Food bill ekokoton na hu sika semo no maami ebaji food bill ne koton ye no 7 pedresa bibia ni ho a maami hwehwe akola ya na so obaji food bill ya ohun no na ekuwie se food bill ni mu no na efiri ho no obayi se ni tirim ana so wada osusu adaye sa me ya so na fa ba bi no mo hwehwe ni tirim hwehwe wada wona yo emo bedwane to ayampa ye to nsa so frɛ maame no maame so bɛkyerɛ mu sɛ onye ni bibia but ne bi sasa na 5 million bi na so de ko sane no na men kan kwachi no ye gyeto ye ho so na onso de share men sasa wo mo no wuram na me ka sa asem we sɛ obi biara 7 prayer ya bodua ususu sɛ edua bo oda na no bo modern bra so mpa ha ye sɛ so akura na so aboto kura matu wana mo akwa koduru baabi a mobum na de wo mu ne said na ye kɔ no ye tra ka mu amene oba na kɔ no ɛna mbusa ne sɛ anyanyam bia no onkɔ afikyire no so sɛbe ɛma ya de ne bia ba so nanso ye kɔ baabi esi ewura no ye nya nwa ne mu ye de amane ye ato nipa kora me de ne kɔ nanim oba no wose ne ho hyehye no maame no akasa waje 5 million de wan dabi na
the American nipa bi tiasie na oba no se be wabu ne nsa okwa fichire enti mi anko ne mum ye koye akire mu no de ekosi ya ne se oba kwa fichire ya na ye mane nanson omo ho no enanson ansana waba saa time de na bibia edai okay ti nyame adoma ye sha manfo bo ye guso na manfo busebusa nyame adoma week ya ye besimi ye beko ne yakwa akote ne tane ehode ewum enti na no so amanfo ntam chuku ye guso woni maame no a ne ho sese nko akọ na nea oje 5 million se menyi ntum de ye ne se ye kwa na se de bepie mu no maame no unse de bia okasa se mo se obi ka che obi se wona wo ye me a kire bibi a kire se nipa no na eye no ti ye ko na de bepie mu aba no ni ye frɛ maame sa ampa se ne frim ba maame ne ntiase a mia me kro ya amesa de maame no akɔ ha ma de besim asi entina no so asema da ho no ye gusu nyame adma next week no de bepie no de be ma amanfo ye nfa nka me maame nsire mi sa se maame no ne ho da so sisi no ana sisi wo ba ye na me ne ko me busa no no che sa ampa na sisi kura de ya sebe ya na asai jano sebe se ojane 9 ajane sa ana da ye so ne ade no ewum nam se ye nya kwan because of na sebe ko afichire nti no ye ne nananom ntima nkokasa na nyame adma next week no na so ye sha manfo bo se bebi ya kwa kodu ne de bebi adu bia no oba no obenya na hoto se tisa o obenya na 3.1 okay abusafo sa ne kan no se ye bedo su kwa hu di twem nti se oso wabomod na du sam pempen so no ya da wase se afidie so awura nyina de mi so for awura ane omra samwa nti de wakan no ya de krunko bi ba na yedi yeguso a ya twen omo sas bibi foforo kata cho ba ko so a won se ya tra fidie so na a check kaka na ya na do betie de ya na do be kai on se papa bi betra se no fase no timoto so ana ka bo no ana nipa no wuye na papa no so be ka de be ma nipa kai se papa ne ye se ebra ka ne bo no fase na nka se ne bi eyi emo se sade kofi na sem ne kokodi insurance for nsem ama ho yie ko mo ko e ama papa ya sebe ne wo fase wuye okuta hwehwe pa ma ho nsem ne ode bedan ye police ni report into insurance for na ama papa ya sebe ne de hia akamu no sebe wa hu bibia ne wa nya bibia asem ode bedan ye eme frɛ car wura no aka ne ye ne de ma obai na obai ne ne bo so pa ma ye de yie to aye ma kosi sebe ono no kyerɛ sɛ ampa ono de ka ne de ekwa bi so wa insure na de ekoso ne ade ade ono no ona ne kyerɛ sɛ de ekwa woni police ne ntamu de eno de wa hu nanso yenso ye kyerɛ no sɛ no ekwa bi so no sɛ akora be fa ofikyere sɛ ofie wo ne ebuku na enyo na o ka sɛ wo ne mu nanso ye bowudin ti akeka ma eno so ye de yi akoto ya ma hu sikasɛm ne de yaka ama de yi ato yi ama sebe papa na ne wo fa hye wo ne wanya ne ho ntia hye ka wura no so a sebe enam no so a ne ka akodi nsɛm ne no ono so watua sɛ sika no e de ama no watua sɛ sika no e de ama na ma asodwe aba ama sise bibia se me ko bodua wo me fa ho police no so ase mu insurance se wu ye no wabedase no de onya medase na wa sheda bi se obeba na oni abanemu na ya na asem no ye successful ha na an ye pe no chance ntia no de onya medase asida no hu hia asida de o se yesu kai eti waba na mama na duro na na asida de eba ya manfo ebusa ho asem na me dia tudwa ntia no de na nanso ebusa wo ho kwa so obusa wabedase onya medase obeba ya de na ya semo no de bema ye hu se ye di dwuma no eno so hia pa ye was ya se ni hia humanu so hia me ko bodua me ko ese ni nyina ne jai enti insurance ye ka
wow case bia kwedi wo baby na no de katacho be se yaja enkonko ye se okobodua na wo de bra eje court to insurance ye nyele court che no so ehun feedback bia ye kan na nka ene ye de court nti katacho ya na producer friend no na omla medasi e won friend no manemra yo hai omedasi na nyefe edo so ya Sati efo ni nyina kan bi nti oba anye yonko a. Se o adam se ya no frɛ no. Na tie fo na tie fo. Ya no mo na edi dwuma. Yes. Abdulwati ya me kan no se wote ase. Mati ase pa architecture. Sumpana 3.1. Kaisa oba ye no eche pa ba anche pi na mso ba. Me di kai. Mete kasa. Ansa na Abdulwati e ba. Wada ma mete kasa. Yo. Nti se onya medase a katacho nde ho de mane ha se bibia ha bibia mu beda ho so ze ho de me wo wai mu a enso bibia be fine me mum de ana asem ne hu hia me chen na ase no kra na ase no aseda hu hia na ase ho aseda kata kanwanu tu asem na kare sei kanwanu tu me nka aseda hu hia asema ka say Yesu Kristo kura ka say aseda no ehu hia enkae ne wai obi anka sa aseda hu hia wo feedback aba na na so hia aseda no onfa de mra no me das na etiefo nyina hu say but you producer we asema na ka we producer ene mo no me kana asema we producer una be asana ba na yetimu bi ene ye ka the feedback no da bi sa aseda no sa aseda ade aseda omra me das ade aseda aseda no de manya onfa me nyame ko nyame wo obusa se nyame ya fa aseda ma ana ko susu wi kata cho feedback back ho ye nwe obetra ha ye okotwa na ntwe bi sikan ama sebe ni ha na deba na anafie ofa hen oba ye che me ti mu ade sa nru ni bu awon no ma ti me bu o enu e de da no adagra mama mi be se mi di adase me de ya de ba ha se na soforo bom pa ya fi na ya de ni jira ni jira afi se na ya de ko are ko so soforo se mo je ma kiri fi ma mi ni mi kasa ni mi kasa ko ya adase me na fi ba abro so ni me na me de me ya de ba ha se na so for bomb pa je ma me no 7 de me nya fi na ya de ko are ko so na fili mi hunu de menye bia be bora mane o so be ko afile me da na ya de ko are e ko soro pasa e monye mark ni fi ma me ni ibi papa be mu kasa kada cha mesre se wadawro ma feedback bia asida e maaye no me yenka ho asem mesre na ade we una ye judge finances so da me mesre se ye bibi ma e successful sai o me das na tie fo na me das asa de feedback aba be pa chew ade na na finances feedback ye de ho mama o gba no o so be ba so baba dia ho hia se so ka me ne mra o me das enu hia se e wo tumi na wo ka na mesre na dabi anya dabi ayo susu ya ba yen som sha ya ba to so aba asa wo na nsom ya ba to so aba because aseda ne hia Kristo ehia tie fo ya na aseda no ensem feedback ni hu hia cha aseda no aseda no na opa aseda o kata cho de o mu nyina ne se minima aseda ko wo ane papa ba ye ya obeta ebe da asie enye ana me kire se aseda na beba ana na wonte aseda de tobo ana me chese we producer somebody producer me producer na dia shema no we producer dia bibia feedback bia na aseda mra when the prepare normal do they ba na bibia pia dabi buba dabi buba ni ti bedi na kwa fada ya opese wo kira no yenim do opese wo kira ene cheme ana me chede na me pe papa ya ba fidie so de bia na me egu ehun ani ma masa se bi wo mam yehunum asra no wai producer ema obi ama ja otumi so ema obi ama wanya ntumi so ontimi je ntumi so yes ande no yes feedback ande nyambo mande ye obi kata chao meeting over from one masa na no onye meeting no from one mo ba ye meeting hey kata chao yanko anim on the nefie de ni baby hofa de bia sesa kata chao ma papa ye obetra ha wo kan na sem se sebe ofum ko twa
macho man bi nantwi sekan ya asem kosi ya odwa beto na asem na awewo pa ye wisu case ni wa ha ema sebe asem na tutu kura ba mu se mumfro mo hwe ya manko a mekunu ema papa be kan na asem fa na no odin na asem ne ba ye kasa ye no em se da no obi akasai emum anya tem dide na emum de kwaye ne se obi so obekum obi wo Ghana ha de a enye ye ne asem ne mo ya police fo asem asem ne kopie mi se fe ya se a police fo nsem first na call ekoho achire ama na nakwa em se udi hu dwuma eka mi ye nyina keka ho nsem de akosi nyina ne se abrante na a oye matwoma na sebe wo ye se omumfiri wo no wonku sa abrante obetra ha no sebe asem ne koduru ho no emre wo Ghana ha ama ye hu se sebe obi fum kuma wonni mra se o ka che obi se mumfiri na mshutu no se ye ka hihidua se sebe abrante na ne nantwie okotwa obi enantwie na ye se bi ko no wa ye free a se no sebe asembia na emom matwoma ne de ono so ye pe na ehu no atopia afajan correct no so asema da hono ti haide wo ba hanu ma aha sebe chi se wa ma bo modern na frofra me na na kan se no wa boss aman no okusa pa no aye mere because na ade be chen ukuyada sa ama ne time na so 40 million anokwa mememfe na otimi se ode gitum na bi na ba bia eti eno so ade chen so yeso yedi sa yedi juma de atiefu nso aha ya na mafo busa sa ansem no eno hu hia ma atiefu pa na nye aseda ne sa ayeda se aseda so hia aseda ne yebeka na chiri aseda no abia kan sera mo twede akwa aseda ne yese opani betena ha ya wabeda tio aseda ne yese tie aseda ne yese papa ibetena obeka na asem sa na yepese na ni pa bi fa se bi personal dodo enti enye se bia bibia sa na obi won so asebe o betena fidie so kwasa aka no ya na o de share no ne ye kan no so ya na tiefu so tia eboa yes na won nya bibia aseda ne ye kan ya na e pese ni pa no betena ha fi se yina mfoni na ye twa ni nyina ye twa gu ho so da chi bia ne dia ability na efe gusu nti obi afa na semomra se de bra ohene yire ka no aha o fro steps na wo ba wo beduru ha ya na bi te so na so wo ba wasem a wo de beba no ya na ma bibia ha why mane ha safu mane sam ya na mi nwana ma bibia to se me hwe odada so me hwe odada wo hwe say wo sa meto amango amene na eche anse mango ko e kom de de no nkatebo we nyamene na woni didi bom de anadwo no ara mukotini ko pe nam to ne de nyame anim saa de ne de esem he sofo da ko obi be obetwa wo ayidi ato social media na ya me ho saa ya na yegina chire ye nko na era na monsaka nam no no ya man sa no de aba enam to ni nyina sa wo ya tebabi sa na wo de aba na ya track em na ya oba bi a wawo area ha no so muni no oba be ya nana oba bi a wawo no ese ma de bebiri awo ha wa hu maro do awo ha na kromia de ese ma wo so me ha na 3 months ya mi wo mu ntimi uzo ba bi awo na no kwe koto na mkwase hu se ga bi akwa ya nachi anadwo no ayo mo na kasai amia kasa kura mi wo madam fu bi wo ha ne mo no kura wawo odem agoro ya amasewa sewa mi chia papa ni ma mende nana ya ne bande sai omo hwe Pana 3.1 ko mo yin ho film we se o de mi nya no omo kata jo yo film ma yin ho film ma yin ho film omo yin ho film ya se wa mi chia pa wo hwe mi kata jo se nsuo cheto mu ya na ihwa omo yin ho film na omo yin ho de kobna ampa ne bane ye bema ne bema wonya sai na mi wure fika kra no o hwe akoda na nya bible so me nsa da bi oburu nana oburu bo so me nsa okoda ni bebe akoda na ye tware dua nana na won wasantini be ma yen twandua ayo ni nyina mpese bisa akoda na ye kokko chenti o do mo fe ba so me bi afam kobna ntia den tu kobna omo tifi bi no
Omo ti fie na. Oh na madam for no nti o se me hu ni fie nyina aka ma. Wa ko hope. Makọ. Ana me nko na me fie. O madam for. What did you order? Oh Debbie. Debbie ni motwe. Oh Debbie. Say edidie o se me didi basa. Ayo. Enti me ko didi baby basa. Okay. But o ye madam for. Yeah, no ma me nim. Papa. Ni anu mu nim. Papa. Okay, me ntwa so ana me nko so. Na me twa so. Ayo. Kana wo sere. Oh, that be why are there? What play diplomatic pa ma. Mani ade. What's another twa so one say me bere. One say me bere. Adawroma. What's so bere. If you're more light. So they have What's if you're for light? I remember just baby if you want more light. Oh, me say me like me da bobo me pacho. Me say. Ana kwa manu asam ase. Manu kasa yo. Me fi asam de nko. Dabi na makofi asam. Me say nko. Na manu kasa ase e yo. What's light on face? Me say light wo. Pacho me na light me da sumu. Aye famisi ya. Oh, kwa mra mi o. Na se manu asam ye o tan. Na no Adawroma. Yo, aye. Me John Saba. Sana woka. Ugunsio aba. Sana kana. Okay, gunsio bra. Abusa for me ko mo no jo to na pie firi hwene mu. Na wo kira ho akwan. Okay, me dash. 0551 93 Oh. The men can say mbo. 931 0551 931 and 055 0548. I don't know from me. Bonsam na jeje mesano na. 931 0548 931 Omono sister na wa ku fi order. Menko order. Okay. No na pese. Menko order. Mama yanko ahmano so. Hello. Mo ha obi akufi order. Na say enyo mo ndam fu ni wo mu. Eye mi na madam fu. Abi ana wo ko ho na wo obi adi wachi. Na say bi na bo. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Asem Mmpe program. Pastor say you. Mmpe o dem bo abaso. Me da se. Matthew 53 Fox. Na ade akọ na ye me ya. Ana woni jamna na me fe na be kam group na ka ba no. Yo, won sabe kan why? Na ka ba no. Yo, fa ma fini ko. Me da se. Na me kam ho. Yo, bye bye. Hello. Yeah. Hello. Yeah. 3.1. Pastor Juan. Oh, master. Hello. Hello. Yeah. Pastor Sumpani. Pastor Sumpana wo kasai. Pastor Yafemi Jennifer me kasa free. Brahma. Yo, Mama Jennifer kasa. Na me pastor na omuna no ha support. Oh, when the sanka me kra na me de na gina sa hindering. Wa no do. Oh. Mr. Bobo. Ena mase. Oh. Yeah, that was it. Hello. The great man 88. Yeah. You sabi me well. Come on. Yo, me pass over them. Me pass on. Yo. Pass over. I. Over them ho. Yo. Me chao bia. Mini TV na wa anti TV ni demoso. Anti obia ni hosa. Oh daddy. Yo, wo ye. Ohojo. Oh, sama. Ma jo ohojo. Me hojo se. So ba ya de ye nya so. Oh, na mi sa ke me hojo papa. Ke do ni mi sa ohojo. Emi sa no hojo pa. Yo, me person be best study sa ohojo ampa. Me person be best study wo. Me bra me nti wo no ni sa no hojo. Me da se, ma jo akọ. Ma me ke ni dia kaka me ka de tra ekunani ni dia no ye best.
Edia, the best says, Omushana, Omumfa, and Fama, Yemia, Ketwana, and I say, I'm in a net in the panel. Oh, now Tabby, Okuna Phobia, yes, Okuna Flow. Oh, Okuna me, and near we see, so good, to stay at home. Obakase obi na abodia na nso na nye obi na abodia nti that's it na no so fie da na say I so odi o say ayoyo na wodi emi ti amakete so be ma eni ni tu ai ohine ne omono ne ye kan se so ai ko ke master ya da na say ya na ko ke hin mo mo yo so odi dia to dia da na yefe na yefe yada na sinyani sana pa yada na great na majua hello yeah 188 you sabi me where what bob me pa ado ya jao na oyere nyaminti boko wanti everyday me bo abaso me da se ni abaso bo pa do chirache pa mi shira mo di ma chirache nyina se me ya ponto mamu mo ya die mo di ma chirache no yeah wa do kan you one kan so hello yeah Juani Why? Pato why? Okay. Hello. Yeah, hello. Why? Aha, me jo so casa. Pato some penny. Ah, some penny. Pesa me baso. Ah, ujina so. Ujina so why? Nana, Levaso, Pamina and a bar, someone. So, Morgana Moncapi man, what? Mamma, the Busiane and Ariel. Ah, yo. Miss Roman Capiman now also for softening. You so Mr. Omunian Tokano. Ah, yeah, Padre, man, Tokana Bantamosa, why? Because of me, I asked for so yeah, untonable. That's it. Untonable. Omonamont of one times I be a na. Get glad to be a sea baby. 93.1. So for the Onya Basabasa, the Omoso Nyabasabasa, Lamentias. Hello. Yeah. Mmrantehene ba kope. Yeah. Kaza kwa ne kumino kaza kwa ne kumino. Me dase. There was Jumadi Udi Masantema Ghana mine. Na in said that na money bio penufua moba transfer for the foot stempa my na itibi ne defa bobra na nema babo yakopon shame Jumadi Amudi. O sha so pa ni tie muti. Okay. Yakopon mo wadi ma pa yada wasipi. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Yeah. Oh. Hello. Bribi. Ah, some fracatatia mo akwata bema no. Ayiri. I'm not taking a murder case. A case with a murder case. I'm not telling you what this year coming from Paul to get the world. Hey, was your mom? Kushese Hoya. Kushese Hoya. Oh, Kushese Yamyandum. Yo, the radias. I'm not just something that yes, Nakupo Shas was he saying, I know. Hey, maybe I'll be what I do what I was just some wrong. Come on. I'm Mmrantehene. Because maybe I'm a figure, you know.
Is it you to be as good as you? I'm not here. Yamin to one and what Yamin to consider if you so much of you. Medawa say, Yamin, not here. Kakam President can say, Omono. So one fee, you know, when Yai or so for that, and I about Mono. When Yam also for that, and I about Mono, I grow, I grow. So, no, yeah, Papa, no. On one a penny break. The good near man, if you want. Jacob, I didn't matter. So, who don't pay you know. It's not the way you can break. It is rape, but it's one nature, but didn't come uncle. I don't mind check. Because the papa, I see the class a day. It is only way. Get to know what you know here. It is rape, but it's one night. It's only the beginner, can you day. And I need your Bemanuswa, said they, what Nassan Bawa, said they. And Mmrantehene semuno the second Japan general of that and honestly Michelle say what kind Mmrantehene is a teacher boano of 1 year son no but not here Mmrantehene and not here money I mean Mawati now moving so for had bye bye. Okay, Mama Harriet say yeah ma happy birthday greetings to Janet and Nima of Macro from Daniel Kojoboama. Janet Nima picture wahana. Oh, no, that's one. Oh, Mama Jane. Yeah, my happy birthday. Oh, Radisha pa. Also, I had the anatom. Your name said, I no one a young quiet friend Daniel. No. And I say, man, happy birthday. From Daniel Koju Boama. I am Mama Harriet, and so also come home, but also always in our dapper. Yanko Ponko Swain Shran. Always say, Jane, our dapper. I said, Daniel Koju, Daniel, no. And wishing to Mama Harriet, and so. Wow, who can he? Or no, so wishing be. Yo. Up next, Healing the Church Crusade with Papa Eagle. Papa Eagle Osai Akutu. Ne will be she and Semagu Hande. Oh, she and Semu. Ha! Obe she and Semagu ha papa. Accountant. Saki. Sena Baba Musa somebody can bon abaso.